Ɔbɔfoɔ sɛ, Asɛm yi a woreka yi yɛ nokorɛ? Ɔbɔfoɔ se, Nana, asɛm paa na meka no. Na sɛ mekɔfa nkyekyedeɛ ba na sɛ wo antumi anworo a, Nana, mede me tiri to. Enti Nana bɔɔ dawuro sɛ, Yɛnkɔfrɛ amanfoɔ nyinaa me mmra ne yɛmfa asɛm yi nto wɔn anim. Ampa, amanfoɔ tee ose yɛ ɔyɔ. Yɛabɔ dwa yi. Ɔbɔfoɔ nso akɔfa nkyekyedeɛ abɛgu badwa yi mu. Ɛberɛ a wɔde wɔn bɛgu hɔ no, baabi a wɔnte hɔ ara, ɛhɔ ara na wɔnteɛ. Obiara nto dwom mpo na obi abɔ ne nsam. Ɛhɔ ara pɛ, Nana frɛ ahenkwaa sɛ ɔnkɔfrɛ abrafoɔ mmra. Na ɔbɔfoɔ agu n'anim ase. Okay, ɔbɔfoɔ agu Nana ne ne mpanimfoɔ anim ase anaa Nana nko a? Na wei so n'anim gu aseɛ ne sɛ ah, nkyekyedeɛ ne de disappointe bɔfoɔ no. It was a great disappointment. Wiɛ, abusuafoɔ yɛkyeakyea mu nyinaa. Bisa sɛ mo ho te sɛ yɛtiefoɔ. Yɛ a saa bere mo de vim paa. Ee, story bi wɔ hɔ nom a yɛfa a ebue wiase nyinaa, Ghana ha nyinaa. Mm. Ah, ɛnɛ yɛ Buronya bosome a ɛtɔ so nsia no dadu ne num. Ah, June yɛ 30 days. Nti sɛ yɛ watermelon anka yɛde sika adwam ha. Ɛfa da ha, ɛfa da ha. Ɛna afe no so yɛde sika adwam ha. Ɛfa da ha, ɛfa da ha. Onua wɔnte ase a, nyame yɛnyɛ no kompire. Abusuafoɔ ɛda mo ase. Ɛnɛ so yɛba. Yɛde asɛm nam. Ah, asɛm. paa ɛna yɛde nam. Ah, momma menkɔkyea ahenema kɔkɔben hene. Na ahenema kɔkɔben hene. Ah, ɔhene na ne tiri yɛ white no. Mm -hmm. Ne maame ni mpɔn paa wɔde ne ba asase so ɔda fam. Ah, ɔda fam nti nana mema yɛ akɔ eburu kafra. Kafra, kafra. Ah, nnawuo no, ɛnni sɛ woanyini o. Yɛ ebinom sɛ o wanyini. Sɛ nipa no woanyini awie deɛ a wo maame wu a, me, bɛsi nnɛ, me maame wu da so hete me paa because afe bi duru paa na nka ɛyɛ m'akɔnnɔ sɛ mede bayerɛ ne ɛmo ne sandii bi bɛkɔ akɔ me maame sɛ maame gyeɛ na nso ebi nni hɔ saa. Ah, ɛyɛ a na ɛya. Mm, wo maame wu a, biribiara wokae. Uh, wokae. Nti na ahene ma kɔkɔben hene na na yɛma wɔyɛ akɔ buru. Ah, wo yerenom anaa wo yere, wo yerenom so eh, ma wɔnom yɛ akɔ because wɔnom kɔyɛ nsiyie. Eh, nsiyie mu na bɛrima de wei na yere dɔ a ɔdɔ no. Nsiyie mu na ɔbaa de wei ne kunu dɔ a ɔdɔ no. Correct for three points. Ah, abusuafoɔ ɛnɛ so yɛ wɔ bi ka. Mm, 365 days in the year no. Ah, da biara Nyankopɔn ɛma yɛ asɛm foforɔ a yɛbɛka. Yɛfutu sɛm no ba so right now. Ah, Na ɛyɛ asɛm o. Ah, mekyea Dɔkta Akosua Duya. Eh, nɛ obeyi ne ti ha. Ah, saa na ɛyɛ no. Ah, ɛyɛ asɛm. Nnɛ akoa bi ebedi adanseɛ wɔ n'ayaresabea hɔ, menhunu bi da. Okay, yɛma no mpomporo hɔ ansa. Eh, mabadwafoɔ ayɛ ready. Eh, ɔmo no Asamoah wɔ ha saa ɛna sɔfo diifoɔ Kwabena Yeboah eh, ɔno so ɔwɔ ha na adeɛ yɛka Mr. Yeboah wo sɛre tu yɛka sɔfo so a wo sɛre tu na which is which emu deɛ na apɛ ne nyinaa yɛ eh, nyame ba atampa ne ba atampa nyame ne nyinaa kɔma nyame no a apa wo ti ne ati pa ebi ani hɔ ɛkɔ ɔkɔ ho ne nyinaa ti korɔ no a sɛ ɔde mekyerɛ no fine Meda wo ase. Ah. Wiɛ. Ah, ɔhene de so wɔ ha. Ah, ɛnɛ ɔhene yere obi bɔ waba so o. Wɔsɛ o contributions yɛ good na. Ɔka na bi hyɛ hɔ. Mahu. Ah, wohuni, wohu ntumi nhu. Ah, ɔsɛ wo contributions yɛ kama kama papapa na wo ne sua. Ɔsɛ wo ne ne yɛ ketekete. Ase, ɛyɛ sɛ yɛnya mic bi hyɛ ne menim hɔ anaa. Ɛne yɛ nyame de maa no ano no. Oh, sɔfo, pɛtɔ ne ɔmono asam ɔnyɛ da bi ano ɔpa agorɔ. Ɔkyerɛ pii. Mm, na n'ani abere. Mm, sɛ me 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 mmarima me na wɔyɛ adwuma yi sɛ obi n'ani bere a mehunu o. Ah. Ah. Bere a na yɛwɔ Asante Mampɔn no, na meyɛ lotto compiler. Na lotto no tumi di yɛn. Ah, na ɛdi yɛn ne akoa bi a ɛkɔtie lotto wɔ ne fie. Ɔte hɔ komm na nkwadaa no heehee hɔ sɛ hɛ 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 momfa mo dede no mpie. Awurade Nyame. Hwɛ yɛakɔyi lotto nɔmba no a yɛn nyinaa hunu deɛ yɛkɔtwa no na wasan afa akyire na wasan de akɔgu so pɛ so ɔbubu yɛn ɔdi kyɛ yɛn nyinaa. Nti last Memenda bi yɛkɔɔ ne fie yɛkɔtie lotto numbers. Na lotto yi ɛyi radio no si ne nsam sei na ɛtare n'aso dendendenden na ne nsa woso sei kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ awurade. Yɛbɔɔ numbers yie na yɛate baako so ɛyi na wadan radio no asi hɔ. N'ani ayɛ sei kɔkɔkɔkɔ na fie nkwadaa woo ya keka keka sɛ ha mfa mo dede no mpie ham. Ɔmfa mo dede no mpie. Na ɛba saa efiefoɔ ma nyina nim sɛ loto no adi no. Nti obi tumi kye ne ba kɔhyɛ dɛm sɛ hɛ wo deɛ akɔ wo buro nso ɛnnɛ memena nwummerɛ no bohunu adeɛ ɔbɛ tena ase. Obi tumi kye ne ba kɔhyɛ dɛm wɔma ne mpie na ɔka no mu nti ɔsɛ hɛ me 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 praba mo de ee enoto enoto haa papa bi wɔ me papa kurom ɔgya kurom ta no dum ase ɔsɛ akonta enoto yi egu yɛ ni mu ase hɛɛ ɛmɛmu kura kasa yi loto haa mekɔnkɔ kɔkɔ ma too sure haa ɛbɔe mekɔɛ no bɛyɛ 20 minutes na me nan ka fam sika a wɔde maa me saa da na ne tumi tɔ VW brand new Hmm. Yɛtuu kaa yɛreba no, Awenade, kuro no a ɛwɔ Nkɔkɔɔ kurotia hɔ no, 23 private cars na na ɛwɔ hɔ twɛn me ɛregye sure tip. Ɔmo no, loto, hwan, hwan na ebetumi ne ma ayɛ loto? Compiler bɛyi, monka ma mentie. Kai! Ɛnnɛ yi, ɛnnɛ yi koraa no, yɛ a na ebinom susu sɛ meda so yɛ loto, ɛrepɛ sure tip. Ah, Ɛnna yɛmfa nka dwumadie ho ɛ. Oh, ɔmo no, nyɛ sika nyinaa na bɛrima didi. Ame mekyerɛ sɛ nka yɛba wɔ office bɔkɔ a, Ayo. wei nka ɛma obi ante. Hɛ, hwɛ, wopa asɛm a meka yi, obi mmɔ five numbers a last week ɔbɔeɛ. na menyɛ nneɛma bi wɔ ha seesei a Kai. na me menyi sure tip baako. Ah. Yɛafa fam saa. Obi bɛfa me kɔ Cape Coast kɔyɛ loto. Sɛ me deɛ na mekɔ no international level o. Ɛde dɛ mehu sɛ obi abie graphic mu na Wɔde pɛn na ɛnam so ara ne ho yɛ mmɛsere. Wei yɛ loto yɛ. Ɛtɔ kya me ntɔ bi mmra na. Yɛ twerɛ wotɔ deɛ mmra. Okay, ba de si hɔ abɛma. Okay, abusuafoɔ, momma yɛnkɔ. Ɛnnɛ afutusɛm a yɛde ma atiefoɔ no, ɛɛ, naawɔtwe nyinaa yɛ a na mewɔ nipa a n'asetena ahometeɛ, onipa a n'asetena bɛyɛ ya. Ɛnora, ɛɛ, n'ano yɛkɔɔ sɛ onipa a ɔyɛ pretender. Ɔyɛ ne ho sɛ ɔyɛ na wɔnyɛ no. Na asetena ehu papapapapa. Ɛnora yɛkɔ Nabraba, nipa ɔkɔ ha ba ha. Wɔyɛ dangerous person in the society. Ɔno so yɛka n'asɛm. Ɛnɛ baabi yɛde agyina ɛne sikaniberefoɔ. Agyaba Kwakua. Okay. Number one, sikanibereɛ yi, ɛno na ɛnam so ma yɛse obi de ne ba kɔgye sikaduro. Bɛrima yi a wɔde ne ba kɔɔ sɛ eh, oduafoɔ yi nku no no, ɛnyɛ aduro ma no nya sika no. Eh, wɔn a menim obi a ne fie bɛn ɔno ne fie paa na wɔka poa no hɔ ɛna wɔka ho asɛm kyerɛ me sɛ master, weinom fie sika wɔ hɔ papapapapapa. Na wo ne obi hyia na wɔkɔ sika competition a, hwɛ no yie papapapapapa. Ae. Hwɛ no yie paa abusuafoɔ, competition no. Ɔse saa bɛɛma no ne nkorɔfoɔ wɔ abrukyire paa, ɔno ankasa kɔba, ɔkɔba paa. Hwɛ, ɔpɛ sɛ ɔde supiidi. So na ɛbɛkyerɛ no? Ah, na Bible dii ka ka saa ade yi ho asɛm paa sɛ obi yɛ Kristoni a ɛnsɛ sɛ ɔyɛ niberefoɔ. Obi di asɔre anim a, ɛnsɛ sɛ ɔyɛ niberefoɔ korakorakorakorakorakorakora. Momma menkenkan biribi wɔ ha sei na yɛntie. Wɔse su a ɛfata Kristofoɔ asɔfoɔ. So aho? Ɛɛ, ɛwa. Wɔse menka mfiri mmiɛnsa. Wɔse wɔnyɛ sadweam. Sorry o, eh, sɛbe. Ɔnyɛ pupopupo, na mmom ɔdwo. Ɔnyɛ tutupɛ, ɔnyɛ sikanibereɛ. Sɛ nti a Nyankopɔn Tweaduampɔn ɔbɔɔ kɔkɔ wɔ sikanibereɛ ho no, wɔhunu sɛ ɛsɛe nneɛma bebree. Ɛsɛe nneɛma bebree. Okay, uh, First Timothy Eh, 3 na mekenkaeɛ no. Eh, no, 2 verse, 3 verse, eh, 3 hɔ na mekenkaeɛ no. Yɛkɔ eh, Timoteo aberanteɛ no, eh, na Paul tu no fo eh, ɛwɔ akwan bebree so. Paul na akɔdaa no no, ah, wɔne no nam baabiaa. Ah, na ɛyɛ asɛm. Ah, Paul ne Silas nantee, ɔsan ne aberante kwaa Timoteo nantee. Na momma yɛntie asɛm bi a ɔkaa no 6 nwoma a ɔtwerɛ kɔmaa Timoteo no 6 verse 10 hɔ. Wɔse, uh, menka mfiri ase yi. Ɔse, ɔse, na nyamesom pa a ɔdwoɔ wɔ mu no yɛ adenya kɛseɛ, na yɛamfa hwee amma wiase, Nanso yɛntumi mfa hwee mfiri mu nkɔ, na sɛ yɛwɔ nnuane ne deɛ yɛde kata yɛn ho a, momma ɛno ara nnɔɔso mma yɛn. Na wɔn a wɔpɛ wɔn ho anya no hwe sɔhwɛ ne fidie ne nkwaseakɔnnɔ a ɛnyɛ mma nnipa na ɛtwe wɔn kɔgu ɔsɛeɛ mu no, ɔsɛeɛ ne ɔyera mu mu. Tɛn no na mpɛ sɛ mede yɛ adwuma paa. Wɔse, Na bɔne nyinaa hini. Yɛ a na ebinom akristofoɔ binom ka sɛ na bɔne nyinaa hini ne sika. Never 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 never. Nyankopɔn wanka sɛ sika yɛ bɔne. Da! Yesu anka sɛ sika yɛ bɔne. Bere bi yɛgyegye toɔ koraa ɔcontributui. Sika yɛ bɔne anka ɔbɛ condemn toɔ a yɛregye no. Ohun sɛ toɔ no yɛde yɛ ɔman yie. Na afei ɛɛ Bible koraa ka sɛ Ɛɛ, sɛ obi mpɛ adwuma a, yɛne no mmɔ koraa. Wɔn a wɔnam ha tuatua, wɔn mpɛ sɛ yɛyɛ adwuma ne adeade. Enti, Bible never said that. Na mmom deɛ Bible kae ni, Na bɔne nyinaa hini ne sikapɛ. Sikapɛ. So aho? Yɛ a ebinom di akyire yera kwan na wɔde yea pii wowɔɔ wɔn ho no, na ɔreka ɔkwan yɛfa so pɛ sika, na ɛnyɛ sika no na ne wɔkasa tia. Sika a ɔbɔɔ din ha nso, na wɔka no anibereɛ, anibereɛ, nipa, sɛ w'ani bere, hwɛ, ɔbaa ne bɛrima ware na obiara ani bere sika pii a, ɛyɛ sɛ w'ani bere sɛ wobɛyɛ adwuma apɛ sika, nanso sika no w'ani bere toa so a, wobɔ buga. Me na meka kyerɛ woɔ, wobɛbɔ buga. Saa na ɛteɛ. Eti awarefoɔ no, sɛ obiara ani bere sika no pii, Kirikirikirikirikirikirikirikirikiri. Ɛno na ebinom pɛ sɛ wɔyɛ yie. Sika a wonyɛ ho adwuma so yɛdi. Sika wonyɛ ho adwuma nso wɔpɛ sɛ wɔdie. Wɔn na ebu ka wɔn se mu no. Wɔhwɛ TV so a, ayi no yɛate toɔ, fie wura so amene yɛate toɔ. Nti yɛma so nhwie bio, wɔma so a Sika no gu hɔ. Aha. Sɛ kama mɛkɔ akɔpɛ sika a wonyɛ ho adwuma no. Masa, don't try. Woyɛ adwuma bɛn? Yɛ a wokɔpɛ sika efie wura so a mema wabɔ. Kai, ahwai. Hwɛ. Mama memfa nsɔ so prɛko manya ka wie. Wabɔ dam. Na wokɔpɛ saa sika no adie no. Woyɛ adwuma bɛn? So ahu? Aberanteɛ bi wɔ eh, Tanodum ase. Ah, ne kraman de sɛmfifiri. Sɛmfifiri. Oh, me werɛ firi aberanteɛ di. Hɛ, sɛ ayɔnkofoɔ mmienu hyia na wɔn yi obiara pɛ sɛ ɔkyɛn ne yɔnko wɔ sika mu a, ɛna ɛde buga ba no. Sɛ wate aseɛ? Ɛno na ɛde buga ba no. Enti si nipa a ne ho ɔhu wɔ asetenam baako yɛ sikaniberefoɔ. Ɔpɛ sɛ wiase sika nyinaa ka ne nsa. Saa sikaniberefoɔ no na sɛ wɔkɔ abaa mu a, ne to da so ntɛm. Abaa no mu no, obiara nni hɔ nom a ɔbɛtumi adi nse sɛ aka ntam sɛ sɛbe Akua nyaa adowa, abaa sika, wamfa bi anhena no mu. Na wɔn a wɔpɛ sɛ Onya no dɔ sopuo ntɛm kyɛn obiara no. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ MP ɔnya sika kyɛn MP biara na ne car ɛso ɔnya private jet da mu ne adeade no wɔn na ɛyɛ anasɛm to hɔ no. Eti ayɔnkofoɔ no obiara yɛ n'adwene sɛ ɔpɛ apɛ ho anya ntɛm ɛho asɛm na meka yi. Apɛ ho anya ntɛm wo age no koraa no wontumi handle sika. Hwɛ wo age bi wɔ mu a na sɛ wobɔ mpaeɛ srɛ sika afiri Nyame hɔ a, ka kyerɛ Nyame sɛ ɔma wo honhom a wobɛtumi de ahandle sika no. Wo wo mfeɛ yɛ sɛn? Sika no koraa wo nsa ka a wontumi nhandle. Ebi a bɛka sɛ wobɛtumi deɛ, nanso wɔse wontumi. Wontumi nhandle. Anuafoɔ. Anuafoɔ, yafunu baako mu adeɛ, sɛ obiara yɛ n'adwene sɛ ɔno na ɛsɛ sɛ ɔyɛ yie ma yɛfrɛ no twɔmpea wɔ ne maame mma mu a, ɔbɔ buga. Ɛde ntoto ba. Mm, ɛteɛ sɛ ɔne ne nua no korɔ wɔyɛ aka o. Yɛ a na ɛyɛ buga. Obiara pɛ sɛ ne maame agyapadeɛ ɔnya the greatest share. Ɛno na ɛde ɔhaw ba no. Sɛ asɔfoɔ mmienu da asɔre ano na sɛ sikanibereɛ wɔ mu a, asɔre no gu. Hann na asɔre no agu. Enti sika yɛ paa. Sika yɛ. Me na meka kyerɛ woɔ. Aa Lumba ka no wɔ no dwom no mu. Sika yɛ sika na yɛde yɛ adeɛ nyinaa ɔsɛnkafo na ɛkaeɛ. Nanso sikaniberefoɔ deɛ ne ho ohu papapapapapapa. Ebinom bɔ tuo de gye sika, ebi twe sekan de gye sika. Ɔnyɛ adwuma biara. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ yie in a moment. Saa nipa no, sɛ wo ne no firi yafunu koro a, hwɛ no yie. Mm, ɛmfa ho sɛ ne nua no wɔ, sɛ ɔyɔnko no no a, hwɛ yie. Sɛ ɔyere anaa wo kunu no, ɔbaa, sɛ wo kunu yɛ obi a ɔyɛ nsiyɛ, nsiyɛ ne sɛ obi obi ne mogya ani yɛ adwuma a, da Nyankopɔn ase. Na mmom, wo kunu yɛ sikaniberefoɔ a, hwɛ yie. Ah, asɛm bɛba da bi. Asɛm ɛbɛba da bi. Ah, hwan na ɛfrɛfrɛ obi no? Asɛm bɛba da bi. Obi afrɛ wo. Ayo, otuufo. Yo, meda ase. Ayo. Me ara menim sɛ ɔyɛ ɔbaa. Sɛ wo dɔnhwere bi wɔ hɔ a mehu sɛ mmaa na ɛbɛfrɛ woɔ. Mm, ɔbaa bi aso ɛne barima bi gyina fon so ɛfiri du baako ne fa ɛrekɔ biara a, sɛ ɛnyɛ ne mpena no no abɛn. Okay, abusuafoɔ. Momma memfa nsi ha. Mm, ɛbere no atia. Na ah, nipa bi to dwom sɛ sika nibere de owu afa. Sika nibereɛ ɛde owu afa. Eti ɛnɛ sɛ no nso, Barbara nka sɛ bɔne nyinaa hini ne sika. Ɔse sika pɛ, ɔkɔ ɛfa so pɛ no. Masa, ah, Bible sɛ mompere nea mowɔ so. Mompere sɛ nipa bi a wampene deɛ Nyame de wagyina paa. Oh, wokɔyɛ adwuma na wonya sika a, ɛyɛ. Sɛ Onyankopɔn bue kwan ma obi domfoɔ bi sɔ mu na wɔboa wo pagya wo a, ɛyɛ. Ah, berɛ a na meyɛ sand and stone contractor no, ah, mekɔhwie anwea maa Alhaji bi. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ m'asɛm paa. Na sɛ mensuro me ho a, Kɔ ne eh, Kwaku Mafo na kaeɛ. Ɔsɛ how do you find a funeral? Ah. okay. Ah, nam sɛ Alhaji, ah, mesuro me ho. So, okay. Ne kɔ ne na mu na pɛ sika no bi ɛ. Ah, ɛbɛyɛ sɛ madamfo Alhaji waka baabi. Ah, okay. Ɔmono. Katakyɛw. 2 minutes adeɛ na. 2 minutes. Meda ase, Katakyɛw. Yɛnkyɛ yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ɛdan a ɔmo tie Facebook ne YouTube. Katakyɛw, ɔhu sɛ adeɛ wei a nnɛ wode aba yi, sika ni berɛ no ɛne sika pɛ no yɛ ana yɛaka afra. Ɛnɛ wakyerɛ mu. Ɛna sika ani berɛ no nso no, nkyerɛmu kakra wɔ hɔ. Adeɛ biara no na kwan wɔ hɔ. Ɔhu sɛ sika nso ɛnɛ obiara ni hɔ a sɛbi ɔnam a sika deda fam te sɛ ɔma w'ani bere. Ani berɛ ne sɛn? Ɛno berɛ no kɔma wom wɔ baabi. Yɛka sɛ ma w'ani mbere mpɛ sika a, ɛnyɛ sika sɛ sɛbi n'ano briefcase bi bɛsii dan mu ɛyɛ a n'ano na ebie so a biribiara anim yi. So ho na yɛ na times no bi a ɔne wo nua wo yere koraa wɔ dan mu, katakyɛ wopɛ bi a 1 million bi de ayɛ adeɛ, ɔbaa no bɛka kyerɛ sɛ bi ni hɔ. Nso yɛn nua man bi sɛ bɔhwɛ TV so a okɔhuu sɛ efie wura so a me sika ɛɛ ti gu fam babababa no, sika bi a ɛhyɛ hɔ no wama so de kɔ ɛɛkɔ akɔpɛ sika a ɛso. Na woka asɛm bi sɛ sika bi wɔ kora yɛde ma wɔ abɔ ho mpayɛ. Bɔ ho mpayɛ. Ɛtɛkyɛw, ɔn sɛ yɛnam a ɛnam da bi a woka saa asɛm sɛ woyɛ taxi driver na anadwo berɛ obi ka kyerɛ sɛ, "Mesrɛ, fa me kɔ Campus na wode me firi Afrikwanta Campus na mede wo kɔ, mɛma wo 10 million" a, fa adwene to ho, asɛm wɔ akyire. Bɛma so ɔno bɛkɔ akɔda one night, ɔbɛma wo 10 million, 20 million a, asɛm wɔ akyire. Asɛm ɛwɔ akyire. Sɛbesɛbe, yɛnuanom mmaa no a mo anum atɔ aworɔ so a mobɔ mo anum anakiriwa no. Ɔhu sɛ n'ano ɛberɛ a mekae tama ne ɛwɔ fie no, aberanteɛ bi ɛwɔ sɔɔbaa saa de ne sika kɔ sootuom sɛ wobɛkae a, bɛma katakyia 34 million bɛtena asu saa wɔ fie no a ne nyinaa ɔde kɔ sootuom. Saa na mɛka no, sootuom nko a na mɛka no. Mempa asɛm because ɔma no ayɛ ya nti sootu wɔde kɔ sootuom. Na deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ sikani berɛ no, ɛnnɛ ɛnnɛ saa 21st century wɔ mu deɛ, sikani berɛ na ɛwɔ soɔ. Ɛno deɛ woyi firi mu ɛnyɛ yie. Sikani berɛ saa mmerɛ wɔ bi kɔ. Manka nkyerɛ sɛ mmerɛ bi a yɛpɔn program na ɛwɔ fie no a mekɔɔ fie a agya kwankwa meda makɔnwa mu mehwɛ me TV, Nyame nko a metwerɛtwerɛ number nka ɛka ketekete nka mekɔ ɛkyɛ sɛ na mede m'ani ato kaa bi so na ɛnyɛ so yi sɛ kaa no mankɔ hɔ a menya sika ne ntɔ. Ɛka keteketekete na meyusu me box na mɛka sɛ Nyankopɔn so na ɛboa me. Ɛno nti wei na katakyɛ ɔde abɛto dwa no, wo a wokɔ na wo a woba, maka kyerɛ sɛ naano briefcase bi ɛno a ne ɛbie soɔ mesi tɛfrɛ koraa nam tɛfrɛ, even coins coins no kwadeɛ ne sua no 10 pesewas kora nnam. Ɔmo de na wɔn sika ne ɛsɛ sɛ ayi efi wura sɔm no mu nfa ma wɔ. Ɔn eti saa nɔɔma no yɛhwɛ ne sɛ na afutu a wɔde aba yɛhwɛ a obi anya obi awu katakye, obi anya obi awu. Adeɛ bi wɔ amea na mbusa sɛ yɛse fa 20 million bra na fa bɛgye 1 billion na nea nea wowɔ 1 billion ne deɛ meme 20 million wode yɛ dɛn? Na Alhaji no kaa sɛ fa 10 million bra na mema wo 100 million. Saa. Na wɔ sɛ Alhaji, meda ase, ɛne ɛte firi mu na brɛ me 90. Na brɛ me 90. Wɔ sɛ woyɛ kwase apa, Nyame bɛtua wo ka. Na sɛ moyɛ ɔno ka yɛ atɛm didie. Ɛnyɛ atɛm didie. Ɛno nti sikani berɛ nsɛm a na wode aba yi, ɛnɛ nipa bi bɛwe nsa because deɛ sika saa TV a yɛhwɛ so a mesi Ghana hanom, TV a wopɛ sɛ ɔhwɛ paa wonya problem ɛyɛ Sompa TV. That's all. Wohwɛ movie a baabi a woduru a ne yɛ stop movie no ne yɛde ɛno abɛhyɛ hɔ baabi a ɛfɛ no, movie no baabi aduru a ɛfɛ no na ɔma stop hɔ because akyew nti wonyi mfiri hɔ da. Wɔn ɔmo dɛɛdɛw. Ɛno nti yɛbɛsrɛ ɛnɛ program yi wokɔ a mesrɛ wo, ɔma obi afa wama obi nso a bɛ na nso a na nso a nyɛ obi na ate anom. Mo meda ase paa, Sɔfo Kwabena Yɛboa. Katakyɛ bɛma. Wo so ka bi. International Akɔm Hene. Nana Pia. Ɔwɛ so nkɔ straight o okonya asɛm. Ɔmono n'asɛm nyina sɛ wɔka international na asɛm. Ah, tam kɔkora pa bi dum no. Nana, yɛda ase ɛne afutu sɛm na. Ayi na wotwa no poa saa no. Sɛ de sɛ tititi na wotaa me dada. Nti nipa sɛ na ɛta wo dɛm ha. Nipa mmienu. Yo, meda ase. Number one yɛ deɛ hene? Owusu. Ah, Owusu na ɛyɛ one. Number two ɛyɛ Ɔmono. Ɛyɛ ɔmono na ɛyɛ number one. Ɛnyɛ number one ɛna Owusu hwɛ ɔho yie. Onya wo bɛpira wo. Onya wo bɛpira wo. Yo, yeah. Yo. Ah, yo. Producer sɛ na ɛbɛfa panels tu. Panels tu no hwan ne hwan na yɛfa ho. Yo, wɔyi wa firi. Yɛkɔ fie kura muso muso a. Wɔyi wa firi wɔsɔ atwe asare. Nana mi da ase, o deɛ one minute pɛ ne yɛ ka. Nana deɛ ama saa nneɛma wei nyinaa kɔ pie ho ɛyɛ nneɛma a ɛɛfɛ ɛwɔ wiase. Oh, kaa ɛfɛ. Kaa ɛfɛ. Sɛdeɛ na me nua ka ɛnyɛ easy o. Oh, yɛ sɛ kaa wɔ da mu. Kaa wɔ da mu. Ɛnyɛ easy. Meka sɛ. Ebi sɛ ɔyɛ car dealer. Meka sɛ 4 years ago na me nsɔre ma akɔ kaa 16. Asɛm a meka tie ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ee ɛɛ ɔyɛ mm bia. Ɛyɛ asɛm a dabi ɛyɛ asɛm a ano ɔdene. Dabi bibia wobɛsɔ so. Wo kesekeduro yɛ wo kɛn. Ɔsɛ yɛde bi taa toɔ. Ɛmɛ mu yɛ duro. Saa na ɛteɛ. Mesi mmea me nam fufuɔ ɛba bɔ bɛ bɛsra me. Asɔ dan si hɔ. Pulpit yɛ kama. Ne nipa 16. Yɛ corrections ka ebe wie na yɛ 7 cedis. Na me nua baako. Dabi. Saa ntam dum nso yi 3 years ne gyina mu. Asɔhyia ba. Wɔn na akɔbɔ ne kalabule ne wɔnyɛ bi ɛde akɔ akɔtomutom. Deɛ mu yɛ nsɛm sɛ ɔbaako afrɛ ma kɔ nyina kyerɛ wɔ sɛ kɔmena sɛ wodi agorɔ opie tɔ nyinaa to bɛtete atade kɔ nya bi nhyɛ nti baabi wɔ hɔ ma yɛmpɛ baabi mfa saa nneɛma wɔ nyinaa sikaduro a yɛreka ho asɛm a ɛnɛ ate ntere ha a ɛde ama ne hunu ɛde abere wiase yɛkum nipa, kum nipa, kum ne ma no. Ɛyɛ saa na teɛ. Ewiase afɛfɛ deɛ wopɛ nipa bɔn sɛ na aberanteɛ akɔ nyɛ nipa bebree sika na ɔda kae sim Land Cruiser efie na wasi fie na wɔto ho nyinaa tiles na wɔno asɛ pɛ abɔntene ɔbɛgyina na ɔhwɛ fie no sɛ yɛ ɔsɛ yes, adeɛ fɛ. Nti sɛ small baby twa mu wɔn nso hwɛ fie no a wɔntumi nkɔkɔyɛ adwuma nsɔre apampam nkɔkɔyɛ sɛ adwuma deɛ no bɛkɔ bɛkɔ kɔbɔ buka. Adeɛ ɛɛfɛ wɔ wiase, yɛn ntaadeɛ aba, yɛn mpɔboa. Ɛnɛ obi hyɛ mpɔboa koraa na wohwɛ ne nan sɛ na ne wɔdaworo ne kwanya mmienu mu tumi sɛ a ewiase koraa no bibi ne ba wiase bɛyɛ dɛ ebi bɛgye ebi anase bi amegye bi. Na ɔbaa baako fa ne ho 250 million. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ne nwi kura no ɛsɛ ebi edu 60 million. Enwi na egu etiri so no ebi edu 60 million. Awo wobɛtɔ. Na no yɛ we. Na ne yɛ nwi o. Ɔho eti ewiase afɛɛfɛ deɛ, yɛn mpɔboa, yɛn ntaade hyɛ, sɛbi mprɛduasa, yɛn ni ɛne yɛ yɛn ni akyi, yɛ ɛ yɛ nwi, yɛn mɔwerɛ ɛne sɛbi yɛn mmeranteɛ nso no yɛn mpɔboa ne yɛn ntaade bi a crafty bi a na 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 mpo aberanteɛ bi paa wɔhwehwɛ nam sɛ ah, Awurade sɔfo na hwehwɛ wo yɛ aka mɛfata mpaa. Ɛnyɛ easy ɔn. Nti ama saa nneɛma wei no ɛna ekireti sika anibere. Na nka mi deɛ mɛsɛ Nyankopɔn sɛ n'adaworo ma ɔnfrɛ nipa ni now ɛwɔ ade fɛɛfɛ ho. Anyɛ saa deɛ a ano yɛ ayɛ dene. Meda wase. Ano yɛ ayɛ den too much. Meda wase. Sɛ bɛsɛ Nyame paa ɔnhu yɛ mmɔbɔ. Ɔhene yere. Kadakyɛw. Brɛ mu a. Mepakyɛw, meda ase na ma menkyia. Mo mma yi anoma kɔma sika ni biara koraa aba yi. Ah, woyɛ sure? Meyɛ sure. Ayo, ɛnyɛ mmaa nana wadaroma. Mimi gyi di sɛ Nyankopɔn na adeɛ no a ɔde bɔ sensɛn mo anim no ɛnoa. Ɛdɛkyɛ nka ɛno ni hɔ a mmaa nka yɛn no ka yɛ mpere biribi ɛma mo so mo mpere mo ho ma. Oh, ma menka nokorɛ no nkyerɛ wo. Oh, menka deɛ ɛnokorɛ kyerɛ wo a wo se. Meka kyerɛ wo sɛ mmaa na ɛsɛ sɛ ama yɛhunu amanneɛ. Ɔma ne nkasa. Kɛdɛkyɛ ɔbɛrima ɛmaa na nka yɛte yɛ baabi dada yɛkɔhu adeɛ koraa na nka ebi a ɛyɛ fa a yɛne sika yɛde bɛtɔ a nka yɛte yɛn ho ase yɛbɛtena yɛ baabi. Na ɛsiane sɛ mowɔ hɔ no a yɛbɛnya afiri mu hɔ no nti no na mo nso so na ebia mobɛnya biribi afiri yɛ hɔ no nti na meka saa no. Nti sɛ nka saa de ne ni hɔ a nka wei sɛ ɛma yɛte yɛn ho ase wei nka yɛnya a obi nkye yɛn. Wa shoot point paa na me deɛ ɛmi nwanwa kakra ne sɛ wohunu sɛ biribi sensɛn bɛrima bi anim. Oh, meyɛ ɔbaa bere wɛ nti no deɛ ɛsie bia mɛho bi pɛn. Mate. Kɛdɛ kyɛw mpa kyɛw me da ase. Wonni problem. Ɛkyerɛ asɛm. Oh, adɛn? Ɛkyerɛ asɛm ne ne de. Ɔnka bɔne, ɔnka bɔne. Kɛdɛ kyɛw mepa kyɛw me da ase na ma menkɔ m'asɛm ne so. Sɛ ɛnɛ ewiase no sɛdeɛ esi kɔ no, Bible koraa ka wɔsɛ mmerɛ no ekɔ awieeɛ a nipa ahopɛfoɔ ɛbɛba. Sikapɛfoɔ ɛne wɔn a wɔpɛ aho ahodeɛ ahopɛfoɔ no wɔn nso so ɛbɛba. Na ɛnɛ no yɛ a na yɛrepere yɛn ho sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso no yɛbɛtumi ne afoforɔ no atumi asi akan wɔ abere ne kwan sɛ ɛba saa. Competition, ɔne obi te fie, deɛ nipa ne die, deɛ nipa ne hyɛ no, ɔno ankasa wɔsese n'abrabɔ a wɔnya nduru hɔ, ɛnso no no wɔfɔ so deɛ aduru hɔ. Na ɛyɛ a na mpanyinfoɔ ka asɛm bi sɛ wopele wo ho pɔ wo se a, ɛyɛ a na mogya ɛba. Saa nso na twerɛsɛm no, Twerɛ Kronkron no, wɔasi so ɛwɔ Yeremia nwoma no eti 17 ne nsensanso anaasɛ ne nkyekyɛmu 11 no, wɔse deɛ ɔrepɛ adeɛ nya na wɔanya no kwan tenene soɔ no, ɔte sɛ akɔkɔhwedeɛ a obutu nkosua nyɛ ɔno ara na ɔtooyɛ so. Na ɔse obubu ne nam mu fa, na n'awieeɛ no mu no, ɔbɛyɛ ɔkwasea. Bible no na ɛka asɛm nti no, wei nyinaa di adanseɛ sɛ ampa. Wohwɛ ada na me nua mmarima mo kasa yi, ɔmo no kasa no, wohwɛ Kolak a ɛsi yɛ office hɔ, me maame bi de baa ha sɛ nom so ɔkɔɔ Wankyi, ɔkɔɔ Sunyani, malamfoɔ mmienu, sɛ malam baako, sɔfo nso so baako, wɔn abu no buga. Yɛ a wɔn wie yɛ wie akyire Ekolak ɛne ɔno ara ne handbag a ɔde bɛdi adanseɛ wɔ ha a Ekolak ne da so si office hɔ no, ɛno a me nua ɔmo no nso wɔn afɔ so abie, wɔn bie yɛn nso yɛahwɛ mu, hwee nni hɔ a ɛwom. Na ɛsɛ akyire no maame no a ɔno pere ne ho sɛ wɔrekɔ akɔpɛ sika no, sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛkorɔntɔ, wakɔda no ɔkwasea te sɛ deɛ sɔf ɛɛ twerɛsɛm no kaeɛ no. Enti yɛreka akyerɛ nnɛ mma yi, ɛɛ yɛrepere yɛn ho. Bible koraa ka sɛ be content with what you have, deɛ wowɔ no ma no ara nsɔ w'ani, na gyae sɛ ebia bere biara no yɛde yɛn ho toto amanfoɔ ho no, ɛno na ɛyɛ a na ɛka ho bi ma yɛkɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata sɛ yɛyɛ. Yɛde sikaduro resi yɛn ani so. Ɛnnɛ, nnansa yi ara koraa mpo deɛ, Zimbabwe, metee yɛse wotwa kokuromoti baako a, ne yɛma wo sika kɛseɛ, ne yɛasan ama wo kaa kɛseɛ aka ho. Boɔ koraa mpo nso so a, wotwa mmienu a, ebiara ne ne boɔ. Deɛ wobɛtwa biara ne ne boɔ. Akoa no koraa, ɛyɛ me sɛ yɛse human rights foɔ wɔakye no. Yɛ a kyerɛ sɛ ɛno nso ho nsɛm da hɔ nti no, ɛnnɛ ɛnam sɛ nnipa ani gye sika akyi dodoɔ no nti no, ama nneɛma a ɛsɛ fata sɛ yɛyɛ no anaasɛ ɛnni kwan sɛ yɛyɛ no, ɛno na yɛyɛ. Na anka ɛbɛba ne sɛn na obi awo ne ba, ɔno ankasa ne mogya a wɔsɛ matam akwadaa no, mede no akɔ akɔgye sika, yɛ sika no nso no, ɛnnuru akyire no yɛsan bubu nna ma no te sɛ deɛ Yeremia wɔreka yi. Wobɛhu akyire bia Nyankopɔn de nna bɛyɛ sɛ anaasɛ mfeɛ bɛyɛ sɛ 50 anaasɛ 80 na ama no ano akyɛm hu. Ah, wɔde 50 years no ɛrekɔ akɔkyɛ, wɔde 40 years ɛrekɔ akɔkyɛ, wɔde 30 years ɛrekɔ akɔkyɛ, ɛyɛ sɛ wɔ wɔnya sika koraa mpo na no owu a, mepaakyɛw wɔn se ɛno ɛyɛ. Ɛɛ, mede m'asɛm sie no, 2009 na mete Berekum, sikaduro baa so wɔ hɔ paa, na mmeranteɛ no, sɛbi ɛsɔn, ɛɛ, agyanan ne kosua a yɛakyeɛ, kyibom, na na wɔn di, na ɛduru anadwo a wɔn ntumi nna. Nanso no kɔhwɛ mansions a na wɔn resisi a ɛne cars akɛseɛ yɛ a na wɔn reyɛ no a, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Woyɛ panyin na wokɔka sɛ wei sei no nti no mode rekɔ hefa a, ɔse nipa wei no wonyiniiɛ no ɛna ɛyɛɛ dɛn? Wonyaa 80 years, wonyaa 70 years no ɛna ɛyɛɛ dɛn? Yɛrepɛ din, sɛbi ɛnyɛ nyinkyɛ na wɔn pɛ nti no yɛnhwɛ Na saa adeɛ no a ɛnnɛ ɛkɔ so dodoɔ no ara no nso no, yɛntumi nnyae. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abrabɔ no, ɛbɛtumi ayɛ yie na asɔ Kristo nso ani. Mpakyɛw ma memfa nsi ase yi. Meda wo ase paa. Na sika no kwan bi mu no ayɛ sɛ nsa. Sɛ nipa no ani gye a wɔwe nsa. Ehi ɛɛ ne werɛ ho soso a wɔwe nsa. Na yɛnyɛ no dɛn? Sika yi a yɛreka a yɛreka a yɛreka yi, ɔhene yere. Nokwasɛm ni, wɔn a wɔapɛ bi anya bi no, korabuga a wɔbɔ no, ɛkyɛn hiani. Me na meka kyerɛ wɔ, nea wapɛ bi anya bi no, he that is down need fear no fall. Obi a ɔda fam no, onsuro ahweaseɛ. Hia dadaa deɛ, ɛɛfo. Na sɛdeɛ anya adowa. Obi a wanya bie no na wɔn hɛ obiara kɔ soro wɔ sika mu a, ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ fam. Enti sɛ ɔbɛbɔ fam deɛ, wei sɛ me buge bi ɔbɛbɔ a ɛma ɔmmɔ fam no, ɔbɛbɔ. Sɛ me ampa ara ɔdi sika aberante afei deɛ last minute ɔbɛkɔ hene bɛɛde anaasɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɛnyɛ yie. Enti nea meka ne sɛ sika no, wɔn a wɔanya bie no, Na wɔn a wɔasi ne kwan mu no, wɔn koraa bo bu ga kyɛ awiɛmfoɔ ne ahiafoɔ a. Yɛbɛkyɛ wo. Ahia dadaa deɛ sɛ ɛfo. Yɛbɛkyɛ wo. Na wonim sɛ ewiase nso, deɛ mahu ne sɛ, sɛ baabi a wɔ biara no, ɛyɛ a na ɛhɔ nso. Deɛ wokita biara no, ɛnsɔ w'ani. Woduru hɔ no a, wonim sɛ ebia wɔse nka menya bɛyɛ sɛ 1 billion a, nka mawie, nka menyɛ hwee bio nso no, ɔbɛnya 1 billion awie, na afei ne ho nneɛma no nso no, afei wɔretotɔ nneɛma aboɔden nti no, na sika no asan akɔyɛ ketewa ma no nti no, ɛno nsɔ n'ani. Saa na me me hu no. Ah, meda wo ase paa. Momma me nshutu saa point yi. Deɛ ɔnam fam. Se ei Nyame dom me na nka menya bike bi a na nka mede kɔ adwuma ba na fom a mɛfɛ. Onya bicycle no a ɔse nka menya moto a. Good. Onya moto no ɔse nka menya saloon car bi a. Onya saloon car ɔse menya 4x4 a. Onya 4x4 no a afei na wɔpɛ car ɛwɔ dini. Car ɛwɔ dini. Rolls Royce. Ɛne nka ah. Ah, yɛ me deɛ me me ntɔ deɛ ɔka ɛwɔ bɔ din. Ah, ɔno na ɛyi. Deɛ hene. G-Wagon. G-Wagon. Ah, ɛne Rolls Royce ne no. Na sɛ no wote mu ɔkɔ ɛna wote ayi opɛl mu so ɛkɔ. Ɛno na ɛyi bɛɛde ne biribiara wɔ mu wotumi dɛ mu wotumi yɛ biribiara. GMC. Oh, GMC yɛ kɔmɔ kakra. Ah, Range. Range Range Rover. Nsi a latest one bi aba. Ah, latest one bi aba. Latest latest no, ɛna eku yɛ no. Na Lincoln. Lincoln wɔ ho. Ah. O cars de bi aba. Limousine asɛdeɛ no. Ah, limousine kura de sɛ atwam. Atwam wɔ ho. Ah, ɛna atwam. Ɔmo no nim kaa mu o. Ah, menim kaa mu na aka aka ne tɔ. Na sɛ obi aka wɔ aburokyi. Na kɛse kaa ne kɔfa ba. Ɛnkyɛ ɛnkyɛ waba so mpa deɛ ɛnkyɛ ah director eti nti ɛnkyɛ koraa ɛnkyɛ. Mo mu yɛ mɔbɔ mu. Ɛnkyɛ ɛnkyɛ mo nkɔba kɔma nto mo yam. Director mpakyɛ ɔyɛ kyia ɛnkyɛ ɛnkyɛ. Ah saa. Ɛnkyɛ. Omi obi anke bo director yɛ kyia. Director kyia. Ɔsɛ mi wɔ anidaso sɛ nyame de mi bɛsi yɛ nti baabi a wabɛn deɛ awurade bɛfa director so de wasi yɛ nti obi anka na koma nto ne yɛ. Director yɛ kyia gya mi. Ɔsɛ yɛ keka no mmerɛ deɛ wanka bi. Director yɛ kyia wo. Yɛ kyia wo. Hey, wo nko a wokyia three times. Ɛma kyia three times. Ɔmo tie nyina so yi. Yɛ nyina kyia one one. Ɔmo tie nyina yɛ so. Ɛsɛ wakyia one. Dade ɔmo tie so. Ɔmo ni nana kɔrɔ tete wɔ so. Ɔmo tie so bi. Yɛ nyinaa yɛ kyia no. Ɔyɛ fa tɔmɛ so. Asɛm bɛ nipa bɛdwafoɔ no nyinaa ne panels ne host nyinaa yɛ. Bike nso wɔ ha so ɔkyia no ne school fees. Ɔmo ɔmo wɔ inside ne MC afo nyinaa. Ah, ɔmo nyinaa ka yɛ wo. Ike, wokyia no. Wokyia director. Okay, ofo so wokyia wo director. Mekyia wo ama no. Ah. Ayi, ɔnye ɔbaa bi ne mpena aba baabi ɔne ne kunu teɛ. Na ne kunu akɔyi akranteɛ aba. Na wɔbisa no mpena sɛ ɔdi akranteɛ. Na ne maa no so anya line sɛ Wayi no ɔyɛ fɔma ahaa ɔse na mpakyɛw wo we akranteɛ na ɔsɛ hɛ ɔwe akranteɛ a wowɔ bi de bɛma na ɔsɛ oh sɛ mebisa no ɔkɔ no kurom na ɔnya bi a na wawe. Okay abusuafoɔ akasi madu na nɔnwɔtwe abɔ moma yɛnkɔ ahoma no so mfa frɛfoɔ kakra Na yɛnhwɛ wɔn nso adwene wɔ nea yɛreka yi ho. Hello. Hello, mmeranteɛ ma adwene. Hey, Kwaku Peter. Ah, Peter ni o, asas moonlight. Moonlight, kama. Ah, Yɛ akyɛ maame Dora ma me why. Enyimire deɛ, maame bi na mi bɔ n'aba so kakra, ɔwɔ soa me, ɛɛ mɛkɔm hɔ nom. Aha. Na efi sɛ mo ba asompa ba wɔnyae ɛɛ FM otu enyi na efi yɛ nsu ɔda, yɛfrɛ no Sister Lilia. Eti enyimire mi hɛda kɔ no kɔ interview no, ɔte so mpa deɛ. Ɛnyɛ adeɛ obi deɛ ti dɛ mesrɛ bɔ n'aba so ma me. Meda no ase yɛda no ase ma no mɔne tie obiara a wagye sempa sompa taa n'ani ase ne yɛda no ase Sister Melia soa me ɔse mɛkɔm kyɛ hɔ ɛkora ɛba yɛ nkɔ srasra mɛkɔm hɔ. Sɛ ɛnɛ wiase no aba no sɛ wo so womfa wo nsa nyɛ adwuma deɛ na wote biribiara nso a ɛwɔ obi ho no wopɛ biribi ɛneɛ wo ba ɛna ade bɛkɔ akɔgye sika enti momma yɛ wiase no ɛba yɛma yɛn ani mmere sɛ yɛbɛyɛ adwuma no mmom bɛboa sene sɛ afɛfɛdeɛ sɛ ɔyɛ nya sɛ ɛsɛ sɛ metumi yɛ bi ɛnyɛ sɛ Meda wo ase maka kyerɛ sɛ obi a wopɛ life wopɛ nneɛma akɛse akɛse wopɛ ka akɛse ada mu na wompɛ adwuma no sɛ wonyɛ korɔmfo koraa daakye wobɛyɛ korɔmfo. Mm. Hello. Okay. Hey, ah, gurus. Man. Gurus. Man. Yeah. Man. Ah, you sabi me well well. What Bob Bemedi? Ha. Agoroba Yamako. Asomfra katakyia mu ako ata no no. Ah, bakade kumasi dwem. Ahuri. Lelei, lelei, lelei. Ah, nɛnyɛ dapa. Nɛnyɛ dapa. Ɔba, Yes, sir. wɔ fa ase Kwame Amoako ni a dodoɔ no afrɛ no original Nigeria the building contractor papapa Kutwi nam dodu. Na menkyia me dɔ papa ɔba ahyɛ ɔba Kutwi si asam hɔ a ɔmfa adwuma bi mmea gye wo Kristo. Ɔba, nokwasɛm kyerɛ sɛ ɔfa wobɛyɛ sɔfo ansa na sɛ bi dwumadi abɛwie wate. Dase paa. Bia wate bi akenkan Bible na mɛsrɛ sɛ ɔsɔfodie mu ne ebi ate asɔre a mesrɛ wo ɛnyimi nsi nkyɛn. Ebia mesrɛ wo da wɔ akwakye deɛ ma ne mu konka no so wahu na megye Wohwɛ mesrɛ sika wo so. ma Wode ɔba wopɛ mpakyɛ kase sɛ a. aha na mahwɛ sikasɛm so memma bi mfa baabi agye nokwasɛ bi na ebi a ah, nana yere ne ɔde hyɛ me nua ɔmo no ɔmo deɛ ɔmo agyagya gate na no wate aha na Yere bɛwo ɔhene yere bɛwo so malakas. Mo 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 ɔfa adwuma yi sɛ ɔde mu kora dada o nti mɛpa saase no bi wɔ kotwia na wadaroma ɔdeɛ mpata koraa cause obiara te sɛ mmeranteɛ ahia sɔre a international church a wɔn bɛba why Dase, medase, ɔba medase. ɛ kɔ bible no wɔka baabi ama me yɛate aseɛ yie sɛ bɔne nyinaa hia ne sika pɛ na mmom nyɛ sika no amu bɛ ɛkwan a bɛfa so a bɛpɛ no no Aha. ɛna ɛyɛ bɔne Sa. na nokwasɛm sɛ sika no koraa ka biribi na ɛde gye yie wonya ne bebree ɔfa hɛ nsikafoɔ kura gu kurom ha yi ɔmo ntumi na o ɔmo ɔmo ntumi na because ɛna ɔda wura mu no a ɛdwa sɛ ɔtu firi ha ne ɔkɔda baabi foforɔ nti bɛsɛ sɛ ɛkwan ɛfa so ɛpɛ sika no yɛnhwɛ ne yie na ɛmmoa yɛ meda ase pii ɔfa nyankopɔn nhyira wo Me so meda wo ase paa. Okay. Hello. Hello. Yeah. Ɔbɛnyimadu. Yɛgye o. Na mo ho yɛ deɛ. Nyame nti bɔkɔ. Yo, Kabla Salifo adansi wo na dubi ase. Yeah. Ɔfa ɛnɛ mo aka asɛm ama m'ani agye yie papapapa. Kama. Na deɛ teɛ ne sɛ ɔfa sikani biara a yɛka ho asɛm nyinaa no ɛfa firi yɛn mpanimfoɔ no o. Saa ɔho. Ɛɛ wɔfa ɛnɛ wobɛbie television na malam bi abɛtena so na obi aba abɛtena so sɛ ɛɛ wo wokita 1 million a fa bɛgye 10 million sɛdeɛ na mo kan wɔfa nti saa nkurɔfoɔ wɔ nyina yɛntumi ma ne wɔn mfiri television no so akwadaa bi akɔyɛ adwuma galamsey nti ɔbɛ na obi ka yɛ sɛ ɔma no 1 million bi a ɔde 1 million bɛkɔ ɔkɔ yɛ na afei tena ɔbɛte ɛ kɔkɔfa wo nua baaba fa no bra ɔfa ɔde ne bɛba na kwan bɛ na yɛfa so akɔndɛm saa nneɛma wei nyinaa ɔfa yɛn mpanimfoɔ no in fact deɛ ɔmo de ɔman Ghana ɛkɔ no ɔbɛsɛlifo ɛtɔ da yɛn no mewura ho yie pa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  ɔfa nyankopɔn gya na ɔfa ɔfa adeɛ wae Why? ade adeɛ bɔ ate Adagya ate. ade gya ate gya Ah, wɔ hɔ. yɛ ɔyɛ akyea no ma mo wɔsi kɔfɛ sɛlifo ne ne yere awa Meda wo ase yɛkyia no paa paa. wae Adɛ. Nyankopɔn nhyira mo. Bɛrima no so ɔkyea wo. Okay. Yɛhwɛ deɛ waba so yi. Hello. Hello. Yeah. Papa mpakyɛ mo adwo. Yɛgye wo so paa. Ɛma mo ne adwuma pa a moyɛ. Yo. Dabi a mafrɛ saa ne na mapra sɛ na manya mo. Ah, kafra. Pakyɛ yɛfrɛ me Paa Kofi mekasa firi Asɛnnua. Ah, deɛ meka nyinaa sɛ ɛsɛm a moka nyinaa ɛwom. Sikani berɛ no ɛnɛ Ghana deɛ ɛno ana ate ate sɛ o. Sɛ nipa no bɛbrɛ ne ho ayɛ adwuma sɛ sika wei deɛ mabrɛ me a na medea ɛne deɛ yɛmpɛ gye sɛ tintinaa sika wei bɛgye sika fɛsɛ bɛgye sika fɛsɛ bɛgye sika nti wɔfa ɔmadaworo ma wɔkɔ so ara nya mafotu a mode ma yɛn no nkɔ so amfa ma yɛ saa na bɛrima biara meka kyerɛ bɛrima biara sɛ ɔnyere ne ho nyɛ adwuma na wobrɛ na wonya sika no kuta wa ɛna ɛyɛ wo dea obi antumi nyi mfiri wo nsam meda mo ase bye bye. Meso meda wo ase paa beredie na ɛyɛ ah berenya berenya ɛna ɛyɛ abusuafoɔ moma yɛnkɔ yɛn anim ntɛm so ntɛm so ɛnɛ eh, yo eh, deɛ otwa to aba so hello Oga no na yeah 88. kɛdu nka meka na tie gu so Ogyina hɔ a 88. Yɛtwa dwen agu me so. Ae. Ɛyɛ ɔba no a ɔyɛ gas oven papa no na waba se. Kama kama Yɛ dundun kama papa. Mo ma menkyia badwafoɔ nyinaa. Abadwafoɔ gye wo so. Mekyia me ba Gyewa akɔdeɛ. Agyewa akɔdeɛ. Ɔkɔdeɛ Gyewa. Oh, ɔba ɔgye wo so pii. Ɔgye wo so. Meda ase. Na nana yi. Yes sir. Nokorɛ adeɛ bi wɔ ho a m'ani gye ho papapapapapapa. Ɛnnɛ na meka kyerɛ wo. Ɛsu a na wosu no, nokorɛ mu, ɔtumi sɛ no masere saa no mate atɔ. Ɛno a, obi kɔdi nkɔnkɔnsa sɛdeɛ wɔsi ɛtiti n'ani ase nsu na wosu no nam sɛ ɛyi papa wei. Nokorɛ, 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 Nyame nhyira paa. Ɔmeyɛ no gye. Na sika ne berɛ no deɛ, ɛyɛ asɛm o. Sɛm. Woka ma yɛ dinn sɛdeɛ yɛsi bu nkurɔfoɔ yi. Ɛnnɛ obi yɛ yɛ sista ni o lɛnde, sista ni o lɛnde, ɛna mede nneɛma brɛ wo, ɛna bra bɛgye. Waa waa wonim sɛ sɛbio wo nua bi ani aburukyire, wɔ sɛ ɔde nneɛma aba, bra bɛgye, sɛ ne sika sei bra, na wodi mmirika kɔkɔsan de. Nneɛma yi nyɛ wo dea. Ɔhu sɛ ewiase yɛ bu. Yɛn nyinaa yɛ anibere no ara bi o. Enti yɛsrɛ mo, wo nua bi ani abukyɛ na nneɛma bɛduru ne yɛse sɛ Yolande fa sika brɛ na yɛde nneɛma rebrɛ wo a, ma w'ani nna hɔ. Ne nyinaa yɛ anibere. Papa, mmerɛ no nti, ka yɛde ɔde wo asi ha, why? Ase paa. Ɛɛ, abusuafoɔ, Bible taa ka sɛ bonsam sum nnipa fidie. Ɛyɛ nokorɛ. Na yɛba honam fam a, onipa dasani sum fidie a, a adeɛ a aboa no ani gye ho na ɔde to anim. Adeɛ a aboa no n'ani gye ho ɛna ɔde to fidie no anim. Kusie ɔkɔdidi no ɔlodu nneɛma wɔ n'afunum, ɔba ne tiri te sei. Ɔbɛto sɛ nwowa foforo gu fidie bi anim, ɔbɛyi dada no agu hɔ afa foforo no bi ahyɛ mu. Ɛna ɛma fidie yi no ntɛmntɛm no. Sɛ bonsam so mfidie a, adeɛ a w'ani gye ho paa na ɔde gugu fidie no anim. Mm. Akura, adeɛ a ɛwɔ pampan, ɔpɛ paa, na yɛde ato paapaa no so pɛw. Ae. Abɛfa w'ani so. Kama. Sɛ w'ani sɛ wo wɔ bɔnsɛm ahu sɛ wopɛ toɔ. Wopɛ toɔ. Toɔ na ɔni gye ho. Ɔba hwi mini na ɔde abɛfa ɔbɔnsi w'ani puru nsuo. Ɔni puru nsuo sɛ yaya sɛ deɛ wotwitwa gye na. Adeɛ a w'ani gye ho. Ɛna amanfoɔ bɛwe nsa de o. Asɛm wei. Asisa pɛ wɔpɛ light. Wode kanea kɔsi ano aba ho. Ae owura tokuro bi hyew. Light na ahye no. Okay. Ah, abusuafoɔ moma me mmɔ me nua ah, me nua kumaa ah, ɔmanhene mm. aba so ah. ɛnora baabi a medɔ kɔduru yɛ mɛka kyerɛ sɛ mɛgya no dɔpoa ɔba no a ɔntoa so ɛnɛ ɔbaeɛ no ɛno na ɔmaa so kane mm. oh, wadi dwuma ɛnɛ wadi dwuma papapapapapapa Na ɔhene ni, ɔhene ni deɛ ɔmaame srɛ akɔsoa so ɛka agya agya mu. Na bɛrima no enu bon no mu a wama no DC no na yɛde gya gu mu a wama no wɔn de mako gu mu deɛ oyi ne ti. Ah, na ne kura mo kura mo brɛ nyame nkwa nko ama. Oh, oyi ne ti. Ah, baby ansɛm ne fa yɛ no. Oyi ne ti. Wanya wanya video no bi sɛ o manya bi na in fact deɛ wɔn yɛɛ no it's unfortunate antwe yie. Antwe yie na ɛm sɛ ɛyɛ ne den paa ɛm sɛ akoa no ɔhyɛ ataadeɛ white ne kasa yɛ ansa ansa no Abi o akoa bi di kan bɛka sɛ ɔno no koraa de ɔbɛhyɛ asɛm na bronco assembly man no ah ɔbɛhyɛ asɛm no koraa nipa hyɛ sogya ataadeɛ ɔsɛ na sɛ mo ɔyɛ akyɛ nipa biara na enyo ɔma hɛn ehu sɛ anɔpa no na wɔkasa no Handcuff no a na yɛreka no, na hɔ na me ho keka me paa sɛ nka ɔnhwɛ no yie. Nkurɔfoɔ nom kuta handcuff o. Ɔka ho asɛm ɔ. Oh, okay. Okay. Ah, katakyɛ na asɛm no baabi aduru no, ano ɔde na wɔakyɛ sɛ sompa yɛna case wɔ yi break yɛ. Nanso, ah, baabi a adu no, adu no wɔakyɛ sɛ sompa baabi a ɛnam no ano ɔde. Nsɛnkyerɛfoɔ bi wɔ Western region, wɔn frɛ me sɛ video no, video no bɛyɛ na wɔn bɛnya. Ah, yɛmfa abasobɔ no ma yɛ production team. Ah, Kantankranka ne Oforusuo bɛrima. Yɛbɔ mo aba so paa sɛ mo yɛ adwuma. Na ɛfa baabi a aburokyefoɔ. Ɛka ho asɛm. Maa kɔ kɔɔyɛ paa. Mesi yɛn nso na ɛka ho a yɛtutu mu nkyene. Maa no kɔɔyɛ paa. Sɛ ɛso ananso tete mako na ɛso ananso bɔ dadeɛ. Yɛn yɛn nka nka enu akyi. Aba so anka yɛ so nka. Sɛ anka nso nka. Nti obiara yɛ adeɛ. Ah, obiara yɛ adeɛ. Nti afei deɛ kusie firi. Ah, wɔn mu piepie ne baabi a nneɛma no faeɛ no. Asɛm a ah, DC yi no kan ne sɛ every assembly wɔ task force. Na monkae hu sɛ baabi assembly wɔ biara so there's, there's a police station. Mm. Kuro hmm. biara this assembly ɛda si so offices ne si so no mm. there's a police station. Mm. No two ways about that. Mm. Nti task force no ne apolisifoɔ a wɔwɔ kuro no mu no who is who? Mm. Anaasɛ task force no Ɛnora no hwɛ obiaa against DC no. Na nɔpɛ koraa nso deɛ amanfoɔ sui paa o. Sɛ ɛberɛ a ɔba ɔba a wɔde ne ba ketewa ɛno ɛno anɔpɛ deɛ ne yere ne ne ba ketewa baeɛ oh, yeah. Na ɛberɛ a na metie program ɛberɛ a wɔde ne ba no baeɛ na bɛrima no tea na ɔhwɛɛ ne ba no paa sɛ ɛna ɔsɔ osu ɔsi ne tiri ase. Sɛ nti nka deɛ akɔ ɛkɔɔ so nka mbɛwu agya me ba ketewa yi hɔ. Na yɛmfa aseda kɛseɛ nso ma Maame Abbey, ɛno na ɛte ano. Ɛno a ɔbɛ ɔma ne sika wɔyɛ ade paa maame. Ɛna ɔman ɔman hene nso so toa so ma amanfoɔ yɛ n'adom. Ɔman hene toa so. Na wonim asɛm a ɛyi asɛm sereɛ bi epie mu. Ɛɛ ɔhene ni. Ɔmo amanfoɔ aboafoɔ boa bɛrima no kakra na ɔno nso ka sɛ saa na ɛbɛyɛ deɛ neɛ nkɔnkɔhyɛ kyerɛ wo ha ama obi nso so ɛmɔ n'aso. Obi mmɔ n'aso. Obi mmɔ n'aso. Anaasɛ bi a atiefoɔ no so gye kakra ma na ɔma ahene sɛ na wo deɛ na ayɛ wan ɔsɛ occupational hazard. Ɛsɛ sɛ Ghana yɛ amoa a wonya sika. Ah, na mmom kɛtɛkyɛ hwɛ saa deɛ wei mo ɔmo ma no nsoa o. Hwɛ ɔmo ma no nsoa. O sɛ Ghana hwɛ. Aba ɔpɛ deɛ a ɛna yɛde bɛma no bi. Ɔsɛ occupational hazard. Ah, sotorɔ deɛ ɛmfa ma no. Emu ɔpɛ ɔpɛ wei no bi deɛ ɛbɛma no bi. Ɔmo sɛ saa na ɔbaa bi kɔyi sika a. Bank. Bank sogyani bi polisini bi boro no a ɔnya saa nneɛma no yɛ aka hɔ nti wei yɛnka no sɛ nti sika yi a ɔnya yɛ anaasɛ amanfoɔ yɛ yi saa nkurɔfoɔ no ɔmo yɛde ɔmo ho akyɛ wɔn anaa. Ɔ sɛ yɛyɛ no saa na yɛde ne ho akyɛ because kɛsɛ sɛ DC yɛ ka sɛ ɔbɛma polisifoɔ akyere task force no sɛ mɛ wɔ sɛ wɔne abusua no bɛhyia na ɛka ɛbaa yɛ biara no na n'ani na ɛna ne wedeɛ mu nso deɛ ɛbɛsiesie ɛna ɛde kɔtua. Aba aberanteɛ sika na ɔnyaa no ya no. N'ani ne nnɛ wɔbaeɛ nyina na Tie, akata. ah, sika na ɔnyaa no sɛ nka me a nka deɛ amanfoɔ de dom me mepɛ no ara. Wei mu sika nka mempɛ mmom deɛ anka ɛdi akyire yɛ antoa. Obi a ɔde ne nsa kaa me biara, kɔ hɔ na nkɔ bɛhu nkra ni Ɛma ɔsɛ nyɛ ɔbaa ɔbɔne na na ade wo nsa ɛna kaa ade wo me nsa a. kaa me a. Enti nka sika na wanya no nka ɔmpɛɛ no ara. Sɛ DC ne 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 nkurɔfoɔ fa akyire sɛ wɔn kɔma wo sɛ nka mempɛ. Mempɛ. Saa nnoɔma yansɛte biribi a yansɛte record bi a wonam obi bɛbu afa ho ani yɛde sika da ayɛ Yɛda dɛ wo ase. gye na ɛka. Abusuafoɔ yɛabɔ wura TV no so na sɛ afei na wasɔ wo TV a anaa worehwɛ Sompa Sompa TV no a yɛate asim na ɛnora Mo mu dodoɔ a mohwɛɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no Atta a ɔwɔ Brofuodu, yeah, Boɔ ho Brofuodu no, n'asɛm no, me deɛ mehwɛ a na me ho nyanyaa me. N'asɛm no, ɔmanhene so san sɔɔ mu anɔpa yi. Newsfoɔ kan, ɔmanhene kan. Ɛɛɛ mennim Tɔfia koraa mantie no anwie metie ɛɛ bɛyɛ last hour no mennim sɛ wo nso kae a ɛɛ ɛnnɛ yɛ so yɛreka na ewiase no ewiase no awieɛ bi wɔ hɔ nom a ewie obi basaa ɛɛ anɔpa yi mesan frɛe mefrɛ ɔmanhene program no so sɛ ɛberɛ yɛnni nkaso o ɛberɛ yɛnni nkaso o. Onipa wo yɛ deɛ yi wo nyina so forever wo bere bɛ twam me na me ka kyerɛ woɔ wo bere bɛ twam by all means ɔbaa wo nyina so saa forever wo bere bɛ twam paa ɛɛ me hunu maame Mary Akua Moa me nkwadaa berim paa I was a tiny boy Krɔbɔdu sɛ yere ah wɔse ɔbaa pele paa ni ɛna. Ne dan no nsuo na ma yɛhu bi yɛhu nsu bi da. Ɛna last minute nso so mesan hunu no ansa na wɔwu. So ahu ɛberɛ yɛni nka soro. Anomaa na kan wɔtrɛ n'ataba mu na wɔdaadaa ne ho a wɔsɛ nso ɛberɛ yɛni nka soro. Aboa biara ni hɔ ntakra aboa biara ni hɔ bɛwu soro a ne ntakra mma fam. Me deɛ deɛ mede gya nipa no ano no wonyɛ MC anaa DC forever da. Ebi yɛe, asɛm no na ɛsan da so no. Ebinom yɛ DC yi no na wɔn gyaa hɔ kɔɔeɛ ansa na woba. Ah, Kwame Nkrumah berɛ so paa na ah, man bi yɛfrɛ no ah, Brobe Ɔpetepeɛ na ɔyɛ Otumfoɔ secretaries no baako na yɛpɔnte ne DC. Sɛsɛ wokɔ me kurom Tano Odum ase a, fie bi wɔfrɛ no DC Bongoro. Na ne fie no hyɛ inside paa sɛ kuro no atwa ho ahyia. Na wɔkɔyi so pidwo obi na ɔba no pepe DC o, DC o, DC o. Saa berɛ DC no, obi yɛ biribi a ɔsɛ ma, wa, eh, maka maka kɔka kyerɛ DC. Hwɛ, ɛnɛ DC no ayɛ common appointment. Ayɛ fo. So ho. Enti mesrɛ obi di DC no bi ansa na wobɛdie. MC no obi adi bi long time ansa na abɛdie. Wo bɛfiri so, ɔfoforɔ bɛba. So ho. Enti yɛhwɛ nneɛma yie paa. Adagya wohu sɛ nnora na meka kyerɛ wo sɛ akoa na ɔhyɛ white no a na woka sɛ ɔɔpata no ɔboa? Ɛnnɛ ne nsɛm a epie ha no sɛ ɔno na ɛyɛ gang a ɔliidi wɔn na wohwɛ ɔno nko ara ne ho fɛ. Ɔhu sɛ akoa baako too bɛɛt ɛka no no ɔhu sɛ ɔgyaeɛ. Kwasea wo deɛ kakra wei ka ho no ɔhu sɛ ɛyɛ wo ya wodwane. Anka no koraa ɛfa ne ho. Ɔhu na sɛbi nti nipa a wɔbu nipa nti wɔanya gyefoɔ biara baako anka sɛ munyae. Sɛ akyire yi kwasea no a ɔde ɔne ne tɔɔ fam no, ɔno no ɛnɛ ɔde ne ti abɛto sɛ ne ti apae. Ɛna yɛ amanfoɔ nhwɛ ɛna yɛbusa no sɛ nti wode ne kɔ hospital na deɛ mo bo na ɔtɔɔ ba ha no ɔno nso woyɛ ne dɛn? Na mo de wei ti kwasea. Obi kyerɛ mu sɛ gya mo sɛ medidi atɛm. Na asa wɔ. Ɛtɔkyɛ duru mɛ bi wɔ hɔnom a hwɛ atɛmdidie no a na wɔn ka no yɛ program no mu no but obi di nkwaseasɛm a nipa bi wɔ hɔ sɛ atɛmdidie ade wɔn yɛ gyimisɛm. Ɛno koraa wɔn kaa sɛ ɛyɛ video no wɔn wɔn wɔ evidence Sa yɛ ɛyɛ video ɛyɛ video. Akɔfa video no ma ahwɛ the pictures. Akoa ne kuro no koraa tumi sɛ de wapira dadaada na wɔn yɛ dade ne bae. Daabi sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ saa koraa sɛ ɔdandan hɔ yɛ nɛteɛ mu Saa. ɛboɔ bɛtumi adeda Wobɛtumi wo so apira. sɛdeɛ ɔsi di ayi bɔ yi bobɔ fam yi ɛna ɔno nso ne ho ɔden nti no ɔtumi dane dane mu. Ɛna wo ti bɔɔ so na ebi ɛpae yɛ anaa? Adeɛ mogya ketewa wei sei sɛ no obi ani akata sei ontumi mmie n'ani Mese koraa mpo Ghana ha nipa ba no na ɔdwene ho. Ghana radio station from Kumasi to Accra kɔ Sunyani mu nyinaa saa case wei ɛna ɛyɛ topic. Oh baabi a wɔn frɛ me. Baabi a ɛyɛ Western topic. region foɔ frɛ me wɔn bɛnya video no anaa na wei afrɛ me na wei all over the regions. Oh nationwide. Aka deɛ Nationwide ɔmo nyinaa aka frɛ. deɛ Yɛn Wura Dampare ne kurom afoɔ mpanimfoɔ, apolisifoɔ mpanimfoɔ, yɛhwɛ. Ɔmo ne nso hɔ a. Na ɛnɛ ɛyi ɔmanhene bi ebisa asɛm na ɔsɛ ɛɛ saa uniform na ɛhyehyɛ wɔn mu no ɛyɛ ɛɛ country bi ɛɛ uniform na wɔn de ayɛ na yɛte ɔman Ghana mu ha sɛ no kɔfa aman foforɔ anaasɛ ɔman foforɔ so ataade de bɛhyɛ obi sɛ wɔn nya na ɛnɛ ɛyɛ a na ɛyi temanmufoɔ no koraa mpo na yɛ mmɔbɔ yɛhu obi a wei ɔyɛ sogyani wobɛhu sɛ yɛkotokoto nkwaseasɛm biara bɛhu sɛ sɛbi na ɔredi kyerɛ wonim sɛ wonni bie nti no na ɔno nso so redi wo bɔne na wɔde n'ataade no rehunahuna wo. DC yi no yɛ bie ɔman hene bie phone lines no obi anka sɛm papa. Dabi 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 dabi. Obiara anka sɛm papa. O sɛ katakyɛ no akora na woka na woka nyina wo sɛ it's alleged. Ah it's alleged. Because ne yɛnim sɛ ebi ɔno bɛba na ɛnte saa. But ɛnnɛ yɛbie phone line obi ani ɔka asɛm papa bi afa. Na wonim sogya atare no sɛ ɛduru mɛ bi ne yɛtwa fo so a kamo na na ebi wɔ mu. Ɛhyɛ wa. Wokɔhyia sogyani bi ɔtumi ma wowɔ ne nyɛ terew. But yɛmmusa sɛ ɛdeɛ nti ɛna saa nkurɔfoɔ wei tumi hyɛ sogya ataadeɛ ɛde kɔ nwura mu anaa south ayɛfa sɛ new site na mu kɔkɔ nyɛ saa. Ɛɛ yɛwɔ fi dadaa mu na ɔmo yɛ program bi wɔ prɛmpɛ ɔmo bie ɔmo gate na me me kita ɛɛ scarf yi bi. Me handkerchief ɛɛkita me na saa wɔn uniform no colour no bi na sogyani baako na na mɛyi me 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 card bɔ me kɔn mu ɛna ɔse maame na woyɛ sogyani na mese daabi meyɛ media personnel ɛna ɔse okay wo wo hanky no nti na ɛma me bisaa wo nka obi deɛ anka megye yɛ na mese ɛna mese ogya menya bi ɛmfa nkita nti no ma memfa nkɔ na ɔse mate wo deɛ akyire ne yɛakasa nka yɛ obi a nka ɔmo bɛdi ne bɔne. Yɛhwɛ deɛ ɛbɛsi akyire ɛne deɛ akyire yɛhwɛ. Ɛwɔ sɛ koko sie. Yɛhwɛ. Okay. This time ne ɔsɔfo yɛbɛkɔ rematch. Ah, me me da mo ase paa. Ɛbere bi Kumawu headmaster ne ho ba asɛm na meyɛ program ɛna mede to ɛda nyɛ de na ɔka betee no. Ɔno na ɔnyɛ headmaster ɔnyɛ ɔyɛ headmaster ɛwɔ ayi abotan so. Na na ɛnyɛ sɛ ɔka beteɛ tɔn o, ne girlfriend na na ɔka ne banku ma no. Ɔde ahomakye. Ɔsɔre na ɔnso koraa so ɔnyɛ date a ɔsɔre ntɛm na waka. Na wokɔhwɛ sɛ headmaster paa kura banku ta menim sɛ ɔyɛ headmaster na ɔsua banku ka saa no. Na Kumawu Tweboa Kodua eh, senior high. Yɛde headmaster no ho asɛm bi bae. Akyerɛkyerɛfoɔ no sɔre tiaa no. Yɛbie phone lines no, nnipa mmaako mmaako 12, 12 na ɛfrɛeɛ. Obiara bɔ headmaster no aba so. Obiara bɔ n'aba so ɔyɛ very good man. Ɔpɛ discipline na wɔmma kwan ma nnipa nni nsɛmfo nti na wɔn ɛbɔ ne din bɔne saa. Wei deɛ DC yɛbie ne ho phone lines no. Ɛntwa yi. Mɛkae sɛ nnipa bɛyɛ 13 a wɔfrɛɛ no obiara bɔ ne din bɔne. Akututu container. Obiara bɔ ne din bɔne. Obubu dan. Ah. Ɔsɛ wo nneɛma. Obiara bɔ ne din bɔne. Enti ɛno nko ara koraa wɔmfa. Din bɔne a obiara bɔɔ no no wɔmfa. Okay. Abusuafoɔ momma mentɔ adeɛ baako mmienu bi na afei yɛnkɔ asɛm a ɛwɔ hɔ so. Ɛnora barima bi bae na ɔbɛkaa n'akosɛm yayaaya sɛ asɛm bi nti ɔkɔdi aba kukum na ɔbaa bi boaa no kwan bi so na last minute no ɔde mako asɔ n'ani paa. Mo a motiee Sompa FM na mohwɛɛ Sompa TV no, mohunu asɛm yi nyinaa a motee. Ɔse ɔbaa yi, ɔhyɛ aseɛ, ɔboaa no. Nyɛ last minute ɔde mako asɔ n'ani papapa ne mfidi mono a wɔtɔɔyɛ maame afa kwan bi so ɔbaa yi afa kwan bi so adi ne dwenem mfidie 250 million cash ɔbaa yi sɛ watɔn ɔde agye 40 million 40 million no koraa so ɛwɔ hena Eeii ka na sikyi bi abam hɔ yɛ a ɛno so wonhunu ho hwee. Ɛnɛ me production team no awura mu a akɔpɛ ɔbaa yi akyiri akwae. Na ɔbaa no ne yɛ kasaa kakra srɛ sɛ Dwoada ɔbɛba. Na esiane sɛ mo ani da kwan sɛ Ɔbaa yi koraa, ɛdeɛn na yɛretie afiri ne hɔ no nti no, ɛnnɛ ɔbaa no ne no yɛbɛbɔ kakra, na akyire yi yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so. Ɛ Dɔkta Mensah na yɛbɔ n'aba so sɛ dwumadie wafa ho ka. Dɔkta Mensah, Dɔkta Wonder. Ɛɛ, Bible se onipa wo nnwuma di w'akyi, wo nnwuma di w'akyi. Nnwuma a edi n'akyi no ne sɛn? Ɛne sɛ n'ayaresa ho adansedie di n'akyi paa. Barima bi kɔtena Cameroon man mu ma yadeɛ kyere no. Cameroon hahae nyinaa yɛ tee, nnunsini nyinaa yɛ tui, wae nnubena, posa de yɛ n'aduro yɛyɛyɛ. Mpaneɛ ahodoɔ nso yɛde sii ne soɔ. Ah, medical doctors yie bi amfa. Dɔkta Mensen na ɛsaa no yadeɛ ma ɔba afidie so bɛdi adanseɛ at the, at the full glare of the public. Ah, Dɔkta Wonder, Dɔkta Mensah, buroni bi na ɛmaa mmara ne Dɔkta Wonder no, yɛse buroni no korɔ ɔnam kwan mu ba na anka ɔde wusu paa ka keteketekete na buroni hwere ne nkwa. Ne yere yɛ bibini na wɔne no bɛdi holidays wɔ Ghana na yadeɛ kyere no. Eeii Doctor Mensah twitwa gye buroni ɔse woyɛ wonderful doctor. Abusuafoɔ Doctor Mensah waka kyerɛ me sɛ mmeranteɛ hene sɛ yadeɛ a mesa no so wobɛdi akyiri abobɔ a ɛɛh wankasa wobɛgya ne nyinaa akyiri. Enti ka kyerɛ ɔyarefoɔ ɔyareɛ sɛ wɔmmra. Deɛ ɔde akyini aa, deɛ ɔde anante aa, ma ne ho koraa fono abusua, ne yere ɛyɛ apa aba, ne kunu pa aba no, yɛmfa no mmra na menyɛ no aduro ma amansan nyinaa nhunu sɛ me Doctor Wonder, mewɔ aduro papapapapapapa. Kotwi na ɔwɔ, wɔne Guinness Depot no na ɛdi nhwɛanimu. Wokɔ Nkran a, ɔwɔ hɔ, ɔma no FM aborosan no aseɛ hɔ pɛɛ, ah, Madina Zongo Junction hɔ ara. Afei wokɔ Kasoa a, wɔne Nsɛnniɛ Senior High no na ɛdi nhwɛanimu. Kofoɔ so, Old Slaughter House, Agya Gyena fie hɔ, Takorade, wɔne Sekandii College, Seko, na ɛdi nhwɛanimu. Tarkwa so, wɔne Doctor Forson ɛdi nhwɛanimu, ah, Akon hɔ ara. Eh, Sunyani so, Old Municipal Hospital, Tata Restaurant hɔ, wɔne wɔn redi nhwɛanimu. Sahwidwene ase, May Market hɔnom a wɔne Adom Cold Store na ɛsan soɔ. Dunkwa Ɔnɔfe nso, wɔwɔ Solar FM opposite hɔ ara, ɛna Goɔ so New New Lorry Station hɔ. Nɔmba a wofrɛ a wo nsa bɛka no no yɛ 0245 958 768, 0245 958 768 ɛna afei 0271 173 551. Ok, momma yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan ayɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Chale, I, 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 drink beer, oh, but but this club beer, chale, I, I, I want to describe them. You, you really say hello, listen, bro. Ah, chale. So okay, the, the taste no, it did like. Oh, the, the taste no. How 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 I go describe them? The taste they the taste the taste they like. Chale, taste the deep. Charlie, you talk all. Test me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Ah, Ɔbaakus, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbɛyɛ sɛ kyekyena a wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nuabɛrima no, ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛrekɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ mereka yi yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi. 0240 61 60 61. Mmarima aduru a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Ok, eh, abusuafoɔ, sɛdeɛ nnora mekaeɛ no, eh, barima no wɔwɔ ha. Na deɛ ɔbaa yi yɛ maa no a na ɛyɛ papa ɛno a wɔkae, ɛna nea ɔde ahyɛ n'ani a ɛyɛ no ya soso ɛno a wɔkaeɛ. Na ɛnnɛ no yɛnmme bebree saa. Bɛrima yi nea ɔkaeɛ a wɔse deɛ ɔbaa no yɛeɛ a ɛyɛ no deɛ yɛn nyinaa badwafoɔ yɛbɔɔ n'aba so sɛ Ɔyɛ adeɛ, na finishing no na na yɛnhunu baabi a yɛde rewura firi sɛ na yɛnte ɔbaa no anom asɛm. Nti yɛwura, adeɛ a ɔbaa yi ayɛ wo a nti ɛnam so a wode no baa ha sei no, finishing no, pakyɛ wobɛbɔ no tɔfa ama yɛn. Yoo, mepakyɛw, deɛ wɔde ayɛ me a ɛyɛ me ya ne sɛ me mfidie a me mede maa no sɛ ɔnyɛ na ɔmmoa me sika kakra na ɔde sika no maa me na yɛtua mu bi maa no. Ɔmaa me 5000. 50 million. 50 million. Saa berɛ deɛ na woafiri kuku mu aba? Dabi. Na woda so wɔ ɛyi kuku mu aba kuku mu? Ae. Ɛna ɔde 5000 no maa me na mede mfidie no maa no because that time na me ne no wɔ hɔ. Ɛna meyɛɛ sɛ ɔmfa nyɛ adwuma. Ɔmfa me mɛ ɔmfa me mɛma ha na ɛdeɛ a ɔbɛnya kakra kakra kɔpem sɛ mɛba. Meba a na mede ne sika abrɛ no na mabɛgye me nneɛma. Ɛɛ, saa bere yi na wo ne no anya ɔbaa ne barima nkitahodie? Mepakyɛw, ae. Na wɔ prison hɔ no? Dabi, na madi kan aba abɔnten. Ɔdii kan san bail ni maa me baa abɔnten no. Ah, nti na wo ne no Ɛna anya wɔde, nkitahodie ahaa, wɔde sɛ bench ɔbaa ne warrant barima? kyee me. Okay. Nti ɛno mu na mekaa sɛ ɔmmoa me 5,000. Ah, ɛno a wotɔ w'asɛm so na mekaa sɛ wo se na wowɔ kuku mu hɔ no ɛna aberanteɛ bi bɛtena wo mpa no so ɛhɔ nom na Ɛno ɔkaa deɛ na sɛ. ɛyɛ mfitiaseɛ koraa na menhuu ɔbaa no da. Ah, Na saa berɛ mennim na no wɔ da. remind. Saa tam na mewɔ remind. Aha, na ɛnyɛ prison na wɔ. Daabi. Okay. Nti prison a na na ne wɔ hɔ no ɛna ɛyɛɛ nhyehyɛɛ sɛ wɔde ne nua baa no bɛma wo. Saa. Fine. Nti wo baeɛ no wo ne no bɛnyaa nkitahodie? Mepakyɛ ae. Ok. Nti akyire yi a yɛ sɛntɛnse wo no ɛna ayɛ no sɛ ɔmma wo 50 million ma womfa nyɛ adeɛ na wɔmfa Ah, mfidie wɔn di no? wɔn kyee me na wɔn nya nsɛntɛnse me, wɔn de Ah, bench nti na warrant aha kyee me. yoo, na wopɛ sɛ wode twitwa wo Ɛna ho. wɔn yɛɛ sɛ wɔn a wɔn di case no anim, madamfo no a na ɔdi case no anim yɛɛ sɛ yɛse mempɛ 5000 mmra. Nti hɔ na mekaa sɛ menni sika biara wɔ me ho seesei ara, ɛna mefrɛɛ ɔbaa no maa no baa police station hɔ wɔ Asokwa. Nti hɔ na me ne no kaa saa nsɛm wei na ɔte Okay aseɛ. okay mmaa nyinaa wɔ policy bi osua o wanyin o yɛ a na wɔn policy bi ne sɛ you do me I do you kyɛ sɛ wode hyɛ m'ani a mede bɛhyɛ w'ani anaa wokyerɛ me a mɛkyerɛ wo ɛɛ mepa kyɛw Ɔbaa yi, woyɛɛ no bɔne bi? Yɛ a ɔdi ho ya bɔ wo soboɔ bi? Mpakyɛw woate deɛ merekyerɛ yi? Ebia woyɛɛ no adeɛ maa no yɛɛ no yayaaya, na Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ se aboa no ka wo yaaya a, woku no yaaya. Ɛɛ, sɛ ahuriiɛ no wɔka wo a, wode wo nsa bɔ hɔ na apɛ sɛ wofekyere no posa no. Ɛɛ, mepa sɛ woyɛɛ biribi tiaa no a, ɔbɔɔ wo ho soboɔ sɛ Ade wei a wɔde ayɛ no yi, ɛyɛ no ya anaa biribi a ɛte saa? Mpakyɛw, dabi, wanka biribiara saa ankyerɛ me na me nso manyɛ no biribiara a ɛyɛ yaw. Ok, wofiri kuku mu baeɛ no, wo ne toaa asetena no so? Mepakyɛw, ae. Mebaeɛ no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛberɛ a yɛkaa sɛ Ɔmmɛsan bail no ma me ne ne pepa a na ɛda ne trunk mu. Ɔregyina ne mpa so ayi pepa no, ne mpa no abu, enti mentɔ ma no. Mekɔtɔɔ brand new bed, tɔɔ brand new mattress, eight inches, ɛwɔ ɛɛ ɛɛ CCC foɔ church na wɔn abue nsi, wɔn asi new ayi bi wɔ hɔ. Ɛhɔ na mekɔtɔɔ no, ɛtɔɔ woolen carpet. Ɛka a wode guu kaa mu bɛyi maa no a seesei a bed a ɔda so. Ɛwɔ ɔfen so. Ɛwɔ Kronom. Kronom, na ɔte Kronom. Na ɔte Kronom. Okay. Nti me ara na mekɔɔ dan mu kɔyii saa mattress dada a na ɔda so nyinaa ne bed dada no a na ɔka sɛ ɔrekɔyi paper no abuo no. Me ara na mekɔyii ne nyinaa firii dan mu hɔ hyehyɛɛ ne nyinaa de wardrobe. a yɛkyee me na me use wɔ me dɛm, m'adamfo no bɛfa kosii ne dɛm wɔ Fumasua. Mekɔgyee de wardrobe no maa no a seesei a ne nua ketewa a ɔdi n'akyi wardrobe no si ne dɛm seesei a ɔuse. Ok eh bɛɛma no a ɛnam no so a wohunu ɔbaa yi no ɔbaa no yɛɛ complain bi tiaa wo de maa no sɛ woayɛ no adeɛ ama no ɛyɛ no ya? Mepakyɛw daabi. Wanyɛ complain biara? Wanyɛ complain biara. Na kyerɛ sɛ wo fam no no na wo ne no nni Me ne no nni kasomu no mu biribiara. biara. Meda wo ase. Ɛhɔ ara na na mepɛ sɛ mehunu. Eh, abusuafoɔ, sɛdeɛ meka no, eh, production team no so dɔ sukɔ nnɛ, na wɔn nya yɛn nua baa no ne no kasaa kakra, na momma yɛntie nea ɔno nso kaeɛ anaa sɛ nyɛ ready na menkɔ mmra a menkɔ mmra yo ɛɛ ɔmo no. Mɛsrɛ na nka woabusa yɛn wura yi ama me sɛ ɛɛ sɛ nyɛ wei na ɛbaeɛ a ɔsɛ na wobusa no yɛpɛ deɛ nti a ɔbaa no tumi yɛɛ saa. Saa deɛ no mente aseɛ anadwo yi nyinaa mente aseɛ sɛ ɔbaa no de bɛrima yi saa ɛnam saa kwan no so ɛnɛ koraa dede wasan de abɛka wo no koraa na mepɛ sɛ nka mbusa sɛ wobɛbu sɛ nua bɛrima ama no ate sɛ saa machines yi ho asɛm a ɔbaeɛ a ɛnɛ abɛyɛ problem abɛtɔ ɔbaa yi ntɛ sɛ nyɛ machine no ho asɛm na ɛbaeɛ a na nka ɔwɔ n'adwene mu sɛ ɔbaa no ɔbɛware no anaasɛ nka ɔnware no. Ayoo, wɔse sɛ nyɛ machine yi a abɛto suntidua yi a, ɔbaa no na nka ɛyɛ wo botae sɛ nka ɔyɛ ma wo, wo ne no bɛtena. Mepakyɛw, na me ne no nni bɔne biara sɛ mɛka sɛ menware no anaa mɛware no, na mmom me takee decision ni wɔ prison yard sɛ menkɔ ne nkyɛn biom. Sɛnti ne sɛ, ɔno na ɛsan bail maa me ɛna mepie abɔnten. Mepie abɔnten na mekɔ no hɔ Friday, Saturdays ɛwɔ Kronom. Man, sɛ mankɔ hɔ a mekɔ no hɔ wɔ dwom. Mekɔ a ne mema no sika na maka akyerɛ no sɛ ebia ɛnnɛ deɛ mentumi ma hɔ na mekɔ. Mannim deɛ ɛyɛeɛ, obi a mada mu a mabɛsrɛ wo sika ama wode ama me. Wo woatumi asan afa m'akyi saa ne complainant no a ɔde m'ato mu no asan akɔyɛ one. Ɛna wo wakɔgye sika wɔ wɔn hɔ na waba court asan abɛka akyerɛ judge sɛ bail no a wosan maa me no wontumi nsan biom because ɛnyɛ saa time no nyɛ ne bail no a ɔbɛkaa sɛ ɔntumi nsan biom no a nka yɛsan resɛndee me bail no maa me baa fie because me lawyer no baeɛ no ɔkaa sɛ grounds a wɔde agyina so ayi so bench warrant akye me no ɛnyɛ mmara because hospital no a mekɔɛ no yɛ government hospital nti ɔmaa yɛkɔgyee folder no a ɛwɔ hɔ no de baeɛ. Yɛde baeɛ na ɔde argue sɛ ɛyɛ government hospital. Judge no hwɛe. Nti ɔhwɛeɛ no, judge no sii ne tiri ase afei na ɔbɛ take ne decision sɛ ɔbɛ rescind bail no anaa ɔn rescind no. Ɔpagyaa ne ti na ɔhuu sɛ girl no gyina m'akyi wɔ high court 3. Ɔgyina w'akyi? Ɔgyina me m'akyi. Yɛyɛ hɔ no, high court 3 hɔ no, adaka no face judge no sei na wɔn a wɔte ɛba court hɔ no nyinaa tete yɛn a yɛgyina adaka mu no akyi. Nti judge no pagyaa ne ti no na ɔhuu sɛ lady no gyina Hɔ N'akyi sɛdeɛ na ɔwɔ ɔse, asɛm ka no. Wapagya ne nsa na ɔse, Lady, what is your problem? Ɛna ɔse, Papa judge, me na me sign bail maa abranteɛ no a, bail no mentumi nsan biom. Na Nti mo ɛhɔ na ako metwaa anaa? me, me ne no nni hwee, sɛ saa ta na na wabrɛ me sika. Yoo. Me ne no nni problem biara. Okay. Nti ɛmaa wɔn yii no firi bail no a ɔbɛɛ wu no? Nti maa wɔn yii no firi, maa me lawyer no koraa srɛɛ sɛ anka judge no mma me the next adjournment na nka menkɔpɛ obi na nka ɔno mmɛ stand ma me na judge no se once a girl no abɛgyina open court akasa no sɛ ɔma me kɔ na sɛ ebia mansi court hɔ biom a aban mmra bi antia girl no because wabɛka no open court nti menkɔ remind no sɛ menya obi foforɔ sɛ ɔbɛba abɛbaili me a na mama no abɛbaili me nti ɛhɔ na meka kyerɛ lawyer no sɛ case no koraa mempɛ bail biara bi mom yɛnni sɛ ba sɛ medi fɔ no yɛsɛ yɛde me bɛtom a yɛmfa me ntom. Okay. Meda wo ase. Eh, abusuafoɔ, asɛm bɛto yɛn anim ha yi a, yɛto yɛn bo ase afiifi mu. Yɛnnɔ bi ntaa bi. Yɛnnɔ bi ntaa bi. Baabi a ɛsɛ sɛ yɛde hyɛ no so amfa anhyɛ hɔ yɛfiri tɔ. Nti, eh, ɛna yɛkyerɛ asɛm yi ho saa. Nnora bɛrima yi bɛkaa n'asɛm. Ɛnnɛ yi no, Ɛɛ, mante ase a, anadwo yi nyinaa. Woanna, wodwene ho kyɛe. Ɛɛ, adɛn na ɛsɛ sɛ ɔbaa yi, ade a yɛatɔ no 250 million, na wafa akɔtɔn no 40 million? 40 million no koraa so a, ɛɛ, ne nsa ka. Ne maame nso bɛtua sika bi ma wo bɛgye, ɛno nso fa bra so a, sasrasa. Na ne mpaboa bi nso, na ɔno ara na ɔka ne Boot no, mpaboa bi. oh, ɔno mpo koraa deɛ sɛ ɛnyɛ aberanteɛ bi bie nka guam da me da ha tena. Mpakyɛw me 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 baeɛ sɛ na me ne no na me ne no wɔ bɔne koraa me baeɛ ɔmaa me 4500 cedis sɛ me nfa nkɔ pɛ school kwan ma ne ba ɛwɔ was 45 million I think 48 million ma pɛ kwan na ma ne ba no ma yɛsi ɔwɔ was a ɔwɔ St John's dormitory sesia a ɔmo platform ɔmo biribiaa me me hɔ na information no ba na mafrɛ ne nua ketewa aka akyerɛ no sɛ yɛse sei o nti ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔhwɛ ho adwuma manfa meyɛ obi a nka mɛka sɛ watɔn me machines adi nti wode 45 million ma nka mɛ keep sɛ mafa until sɛ menya me machines ansa na mede sika no ama wo so mede kɔyɛɛ ne nyinaa ma akwadaa no ama akwadaa no kɔ school nti mennim ade koraa a meyɛɛ no a Watɔn machines no, ɔnkyerɛ baabi a ɛwɔ na nka yɛmfa 4000 no koraa ma nipa korɔ na yɛnyi yɛn machines nso a, ɔse ɔnim baabi a nipa no wɔ. Ok, aka sima nan na yɛne Power Specialist Herbal Hospital rebɛkasa. Nkra me nsa ka kyerɛ sɛ waba, na mempɛ sɛ biribiara bɛtwintwan yɛn anan mu no, mɛtwentwɛn so na yɛne no kasa bɛyɛ sɛ sima du wie a, Afei asɛm yi yɛbɛsan apagya gyina hɔ na yɛakɔ mu. Na Afie Apaga wɔse me gwenegwene koraa mentumi ngwene. Wɔse ade bi wɔ hɔ a wɔse yɛ ana ne kunu akɔde ka ne yɛbɛdaa ne ka na wɔse Papa Koge ɔfrɛ me Papa Kwadwo no ɔfrɛ me Papa Koge ɔnte sante koraa. Ne kunu de agongo ɔmfrɛ no gon. Meka kyerɛ gon sɛ nkɔ nkɔde aka koraa na ɔkɔde aka. Te sɛ koraa sɛ kuru bɔɔsefoɔ no nyinaa te sɛ gon ɔkɔ de aka mɛ gone gone koraa mentumi ngone so uh, asɛm wei medwene ho a mente ase adeɛ ɛwɔ ɛfo 250 million na wakɔtɔn no 40 million and where is the 40 million? Bɛma nso da mu a wɔbrɛ nyina wɔn na wɔatwitwa agye no na afei yɛ dɛn? Okay. Okay. Abusuafoɔ momma yɛnkɔ odiyifo Samuel hɔ. Ah, odiyifo Samuel, ah, ɔse sɛ woba ne nkyɛn a, wodeɛ mmɛka w'asɛm koraa na ɔno anka sɛ nti a wobaa ne hɔ nkyerɛ wo. Odiyifo Samuel se woba ne nkyɛn a, wodeɛ wodeɛ nka w'asɛm na ɔnka w'asɛm nkyerɛ wo. Hmm. Ɛyɛ asɛm o. Mmom, adeɛ a wobɛsrɛ ho mpaeɛ no, sɛ Bible kasa tia, Koran kasa tia a, gyae. Don't try. Adeɛ a wobɛsrɛ ɛho mpaebɔ no, sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛto Nyame mmara a, ɛnka koraa sɛ mebɛpɛ double money, mebɛgye sikaduro, mebɛpɛ lotto number. Wɔse gyae, gyae, ɛmmɔ so koraa. Na wode gold bars koraa na ɛbaeɛ a wɔmmɔ saa adeɛ no ho mpaeɛ. Pempen wɔse pempen. Ah, ɛno akyi wɔse ɔntɔn oil biara. Ɔntɔn oil biara sɛ ɔwɔ oil bi a ɔretɔn de ama woɔ anaa biribi a ɛte saa. Nti abusua hyɛ no nso paa. Ɔmmɔ wo maame bɛ yie. Ɔmmɔ wo maame bɛ yie. Ɔnka asɛm biara a ɛbɛtete wo ne wo nua ntam, ɛbɛto suntidua. Kɔtɔ towel mono bra, kɔtɔ sapɔ mono bra, meɛmfa nnwaa wo. Ebi nsi da. Ɔnte asɔre biara, na ɔnte asɔre biara nso so. Ɛɛ, abusuafoɔ, Odiyifo Samuel n'asɛm nyinaa ni. Mmom, ɔse ɛka ɛmene wo, anaasɛ obi promise wo anaa afeeli, animguaseɛ bi ɛtutu n'anammɔn hyia wo. Yadeɛ ne ɛdenfoɔ koankoro bi woanom nnuro ara ma wo mene mu koraa yɛ kuro yadeɛ no ɛnkɔ a asɛm wɔ akyire. Kɔɔto sɛm bi hunahuna wo anaasɛ obi ne wo bɛda anadwo ɔbaa anaa bɛɛma akwantusɛm bi de w'anim ɛnkɔ ara da da biara yɛ refuse nkrataa no yɛ refuse da biara awaresɛm adwumasɛm odwadie wo customers nyinaa adwane afiri wo nkyɛn wɔ bere a wonyɛɛ wɔn bɔne biara. Sɛ wopɛ dibere bi wɔ adwuma bi mu na wo krataa no aba yɛatena so, ɛfiri Nkran aba yɛatena so wɔ Kumase ha a, woba a, wɔde mpaebɔ nneɛma nyinaa bɛtotɔ yie. Awoɔ, ɔbaa anaa barima, sɛ ɛyɛ honam fam deɛ a, wɔbɛka akyerɛ wo sɛ kɔyɛ aduro, na ɛyɛ honhom fam na yɛatena w'awoɔ so a, ɔne wo bɛbɔ mpaeɛ, nneɛma nyinaa bɛkɔ yie. Wɔwɔ Agya Ba Family House. Agyaba Family House, Ashtown na wabɛn Manhyia traffic light no, the oldest traffic light in Kumasi city. Yɛwura Kesben Dankɛse esi traffic light a wode wura Manhyia no, eh, wɔne na ɛhyɛ fɛn so Agyaba Family House. Wobisa obiara a ɔyɛ store hɔ, tɔn adeɛ hɔ, filling station hɔnom, security foɔ yɛwura Kesben dan no ho no, wobisa wɔn a wɔbɛkyerɛ wo. Tiatiatiatia. Numbers no ɛyɛ 0504. 58 84 54 0504 58 84 54 anaa 0578 40 55 19 0578 40 55 19. Abusuafoɔ momma me ne Dɔkta Dɔkta Akɔso Aduro yɛ aba bɛsi ɔko aprɛmo ano abeduro mu yɛ asanto a me ne no nni nkɔmmɔ ɛnnɛ. Me ne barima bi kɔhyiaa n'asoeɛ hɔ ma barima no bɛdi adanseɛ bi menhunu bi da, menhunu bi da. Yade nini paa ɛbɔ barima yi kɔ ayaresabea wɔse nsuo yɛde sii ne so no adaka baako mma berem mpaneɛ a yɛde gyina ano kyɛ sɛ nnuro yɛ a yɛtwerɛ maa no tɔeɛ nyinaa akyi no, na nneɛma nkɔ yie. Yɛse yɛyi no afiri hospital hɔ, ɔse me yadeɛ no nkɔe, yadeɛ no gyina me so na monyi me. Ɛse bɛrima ɛsɛ ɔkɔ fie. Ah, ɔse ɔbaa maame yi nkyɛn no, Day one, ɔkɔduruu anadwo nnɔnwɔtwe, aduro a ɔde maa no, ɔnoaa bi nomee. Adeɛ kyeeɛ, ɔnom bi anɔpa, awia ne anwummerɛ. Third day no, ɔse ɔfaa sekaa kɔɔ n'afuom. Ɔba poma a na ɛkura no, abarepɔduwa bi, se nkwadaa koraa a ɛnenam hɔ a hospital hɔ dwanee. Sɛ akoa yi adwebɔne aba ne tirim a, n'akoko gya. Ɔde poma asi hɔ kaw, kaw. Okay. Eh, doctor, me mo akwaaba. Ɛte sɛn? Bɔkɔɔ. Obiara ho yɛ. Obiara bɔ ne nsam ama wo. Ayaresɛm. Wo deɛ wo wɔ hospital wofiri hɔ a wokɔ ofie. Na yɛne a yɛte mpente kwa ne akramfo pa ne adabaa no yɛne yɛte wo nka paa yie. Ah, Awurade nhyira wo. Ɔnka wo ho paa ɛwɔ akwanuasa nyinaa so. Eh, maame yi deɛ ɔde agye ne din paa ɛyɛ hepatitis B yadeɛ. Hepatitis B yadeɛ ɛna ɔde agye din paa na ɛyɛ asɛm. Eh, saa yadeɛ yi ne ko ɔden. Na maame yi na ɛwɔ aduru a mpo Amerika aborɔfo abɛbɔ no aba so sɛ nnɛ duru a ɔde sa hepatitis B yadeɛ no, ewiase ebi nni baabiara. Wonderful. Dubai abɔnten na wɔkɔ nam so saa adeɛ yi. Na maame ne representative wɔ hɔ. Eh, maame, sɛsei hepatitis B no ɛda so ba na ne ko so yɛ sɛn? Nyame adom hepatitis deɛ nana sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, eh, seesei deɛ obiara bɛkyerɛ sɛ fa kɔ power. Nokwasɛm nie, wo gyina gyi a dɔkta bɛkyerɛ wo sɛ fa kɔ power, ɛɛ wowɔ asɔre dɛm mu asɔfo bɛkyerɛ wo sɛ fa kɔ power, w'asɔre ba, wo fie ni, wo kunu, w'akuma, kyerɛ sɛ obi biara yɛ a wɔbɛte nka sɛ hepatitis A, B, C, D wɔ wo ho deɛ, baabi baako pɛ na wɔbɛkyerɛ wo, ɛno ara ne power specialist herbal hospital. Meda wo Ne ase. saa no nti no, seesei ɛno mpo deɛ Ɛɛ, sɛbi yɛburu, ɛno deɛ kyerɛ sɛ yɛteɛ ne ti so Oh, ankasa. ntɛntɛm, Me na meka kyerɛ wo, ntɛntɛm, yɛteɛ ne ti ntɛntɛm. so. Ɛsiane sɛ sɛ yɛanyɛ yɛn nso a yɛpie a, na anka wɔbɛha adwene. Papapapapa. Ɛ, maame, me ne wo san yei, mede me ntoma bɔɔ wo dea no a woreyɛ aduro na me nso merebɔ dawuro no. Nkontabuo kyerɛ sɛ mfie nwɔtwe ne abosome nnan ne ɔkyena yaw yi. Oh. Mfie nwɔtwe ne abosome nnan. Ah, sese wo na wohia congratulations ah, anaasɛ me. Wo na wo na wo deɛ wo na woyɛ duro no na me mebɔ dawuro. Buru yɛda nyame ase. Ah. Yɛda nyame ase. Eh, mante ahe yɛdwo bi yɛadɔ bi agu yɛkyi o. Oh. Hmm. Eh, adansedie mmaako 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 ah, ɛni me diary wei me diary na aka ɛdan mu no. Eh, adansedie mmaako mmaako 51. That's right. Ɛna ma record wɔ me diary mu. Mm -hmm. 1 2 3 4 5 saa 51 5 1 ɛna mede agu me diary mu. Ne nyinaa ɛyɛ hepatitis B ho ayaresa. Me record firi ayi Maharaj Junior berɛ so. Hey. Abusuafoɔ, metu mmerɛ a ne makyerɛ sie. Ɛfiri Maharaj Junior berɛ so na me rekɔdo yɛ. Deɛ na aka akyire koraa deɛ, eh, manrekɔdo. Eh, deɛ ma manhunu nso so anka no, eh, bere biara megye nkrataa no ansa. Wɔbaa foforɔ, na viral load no yɛ sei. Ɔbaa bio, ɔbaa bio saa, afiri ne mogya mu. Dɔkta se afei deɛ ɛnni ne mogya mu. Saa 51. Eh, aman hodoɔ so, nnipa a ɛfiri hɔ aba me nkyɛn ma madirect wɔn yɛ 17. Obiara nni hɔ a ɔwuiɛ. Oh, dabi, hepatitis. Obiara nni hɔ a wɔfiri mu. Ɛno die, nhyira nka Otumfoɔ Nyankopɔn. Nnipa mmiɛnsa firi Australia bae, ɛnan firi Germany, nnipa sɛn, nine firi US. Me, meyɛ statistics no a, gye sɛ me diary no wɔ ha. Nyankopɔn adaworoma, obiara anwu. Na deɛ ɔyii m'ayɛ paa ne Germany baa no. Ɔde ntaadeɛ baa sɛ fa ma me no. In fact, eh, maame, wowɔ hepatitis B aduro. Ɛfiri sɛ buroni koro a wɔnte Africa ha sei no, waka sɛ ɔwɔ hepatitis B aduro. Nyankopɔn wo nhyira wo paa. Amen o. Na ɛnyɛ ne nko a. Mhm. Deɛ ɔbɛgye typhoid aduro sɛ, ee, typhoid deɛ, ɛneɛ neɛ neɛ twa ne nyinaa. Deɛ ɔde ulcer baeɛ sɛ, ee, maame no ulcer aduro no, ɛneɛ so bi ni. Ah maame nyame wahyira wo. Amen o. Ah wadaroma eh, hepatitis B aduro no yɛ a na nkurɔfoɔ bisa sɛ mmeranteɛ na ɛda kwa ma bi ɛnkɔsɔɔto ɛnkɔsɔɔto eh, ahoboa bɛn na wayɛ sɛ hepatitis B no wobɛsa daakye. Daseɛburu ansa na no ma memfa number no nto dwa. Correct. Yɛ number no a yɛde di dwuma wɔ yɛ asoɛeɛ no ɛnam yɛwɔ Kumasi ɛwɔ eh, Lake Road eh, Feyi ase. Woyɛ brɛbrɛ na wokɔ Aputuagya a, wosi Mesi Feyi ase, baabi a Maame no hospital no wɔ no, Josbray filling station no opposite. Ɛna Nkran nso yɛwɔ Kwabenya, ɛɛ ACP road no so ara. Wo deɛ baabi a ɛyɛ a wofiri ba biara, woforo interchange no a ɛwɔ Pokuase ase no a, ɛneɛ sɛ waduru hɔ ara nie. Ɛna Takoradi nso yɛwɔ Anagye Estate. Na yɛn number no yɛ 0244. 0244. 54. 54. 44. 44. 22. 22. 0244. 0244. 54. 54. 44. 44. 22. 22. Ɛna 0200. 0200. 38. 38. 38. Another 38. Ɛna 31. Ɛna 31. 0200. 0200. 38. 38. Another 38 bio. Another 38. Ɛna 31. Ɛna 31. Na sɛ wopɛ sɛ wotwerɛ ɛɛ WhatsApp no deɛ a, ɛno no yɛ 0555. 0555. 79. 79. 78. 78. 78. Another 78. 0555. 0555. 79. 79. 78. 78. 78. Numbers no nyinaa yɛ simple. Bɔ mmɔden na fa number no. Ɛnyɛ nnɛ nti a o, ɛda hia da. Ɛda hia da. Na mmeranteɛ ahene sɛdeɛ woreka yi, Nyame adaworoma, sɛ yɛafa ato yɛn ho soɔ sɛ yɛbɛyɛ abibiduro na yɛbɛsa yareɛ sɛdeɛ woreka yi, seesei mfeɛ nwɔtwe nie no, ɛnyɛ abanwea o, ɛnyɛ abanwea. Sɛbi eburu yɛbaa yei Ɛna yɛbu nnipa fa soɔ. Adwuma a yɛyɛ nsɔ ani a. Obi kura bɛkye me abo me. Mfie nwɔtwe nie nka kyerɛ sɛ yɛkyiri akata akyɛ. Nka yɛkyi mfuturo mpo nka wonhu no. Nanso Awurade adom ɛnam adu papa, adwuma papa a yɛdie ɛne sɛdeɛ yɛsi a yɛbɔ nnipa ho ban ne yɛboa nnipa nti, dabaa yɛnam mu saa ne yɛkɔ. Ne saa no nti ne yɛhyɛ aseɛ no na ɛyɛ Power Specialist Herbal Clinic ɛna nnɛ no mpanimfoɔ ahwehwɛ mu a ɛna wɔn ayɛ ne sɛ daabi moatra clinic ɛsei deɛ moyɛ hospital ahaa na mmeranteɛ hene nhahan ne deɛ ɛwɔ hɔ nnubena ne nkurohin na ɛwɔ hɔ mmom no ɛɛ yɛ ana spray no nti tɔ da bi a ɛmu ɔya mu ɔya o wo spray nso ɛnkyɛ na afu Wobɛsan spray. Nti ɛno deɛ nokwasɛm ni ɛno ne challenges a yɛ a yɛwɔ, akwansideɛ a yɛ a yɛwɔ wɔ ho no. Nanso Nyame adom yɛn nso yɛgu so yɛredua. Yɛredua nnuro no bi, yɛredua nhahan, yɛredua nnubena no bi. Nti menim sɛ Nyame yɛ adom a, ɛbɛduru time a nkurɔfoɔ bɛtwa yɛn deɛ nyinaa bɛwie na yɛyɛ herbalist foɔ no deɛ na yɛduaduaeɛ no deɛ na ayɛ yie. Mmeranteɛ hene, nokwasɛm ni ɛnyɛ hepatitis nko na yɛhwɛ o. Seesei no hepatitis no deɛ obroni bɛka sɛ yɛ trade mark no no ɛkyerɛ sɛ seesei deɛ baabi a yɛnam bia nyɛ na meka kyerɛ sɛ me deɛ kɔm de me masi mekɔtɔ kwadu bi madie. Akwadaa bi gyina kwadu no ho a wɔse ei Monhwɛ hepatitis B doctor no o, maame no ayɛ a na wɔne mmeranteɛ hene bɛyɛ program no, na kyerɛ sɛ hepatitis no deɛ nokwasɛm nie nkwadaa koraa wobɛka sɛ wɔn nim hwee, wɔn nim deɛ o, wo ɛyɛ wo ɔbɛkyerɛ wo sɛ fa kɔ power, doctor bɛkyerɛ wo, nurse bɛkyerɛ wo, obiara bɛkyerɛ wo, na hepatitis deɛ seesei nkan no a wonam a wobɛhu sɛ obiara ani asɔ gya gɔfɛɛ te sɛ yellow yi a yɛde atwerɛ so mpa TV, ɛnɛ wotaa hu bi, wobɛhu sɛ obiara furu ahono Mese mahu obi a yɛahan trɔgo de no ato so da o, asɛm wei meka a nyɛ nyɛ afɛdi agorɔ. Ɛnɛ Awurade adom ɛno no deɛ yɛatra hɔ nti Nyame adaworoma. Na mmom mmeranteɛ hene ɛnam sɛ yɛyɛ hospital no nti yadeɛ akɛseɛ ɛna yɛhwɛ. Wohu sɛ nkyɛeɛ na meka kyerɛ wo sɛ mmeranteɛ hene ɛsei wokɔ a ɛkɔ ada mu sɛ wokɔ abɔ kɔmpɔ ɛho dawuro. Eeii eno ɛnɛ ɛnɛ mebɛhunui. Mo. Kɔmpɔ no Mo. na naawɔtwe ne nnɛ. Papaapa. Ɛna wogyee sɛ wohwɛ. Ae. Mebɛhunu sɛdeɛ ɛsi Ae. from hɔ. Ɛhɛ. Ɛnnɛ naawɔtwe ne nnɛ mebaeɛ kɔmpɔ no. Sɛ wobaeɛ na meka kyerɛ wo sɛ Ɛso ɔntwa ate. mmɛ ɔntwa mmra. Ɛso ate. Na sɛdeɛ ɔno koraa deɛ ɔrekeka no, menim sɛ ɛbɛdi nna sei na ɛkɔ nam sɛ wodeɛ Ah, to wo ɔsɛ bo onim sɛ ase. ɛbɛdi naawɔtwe mmienu na ɛkɔ. Mo, sɛ na wowɔ hɔ. Ei! Ahaa. Ewiase yɛ hu o. Ewiase yɛ hu. Abibiduro Wowɔ hu. aduro no a, wowɔ aduro no. Na yɛ a na yɛnom mu binom no, aduro no ansa na yɛbɛbɔ ho dawuro no, na yɛadi kan asɔ ahwɛ, na yɛagye adi. So woahu? Mmeranteɛ hene, aberanteɛ yi a woka sɛ nnɛ ɔbɛdi adanseɛ korɔgyee. Ee, Salifu. Oh, aha, ne din no wakae. Salifu. Na wakae ne din no. Wakae ne din no. Wɔse dwonsɔ de no a, ahwɛfoɔ Wɔtu mmirika sei ara na wɔakɔ dwonsɔ na wɔde mm, mm, Ɔso wɔteam sɛ obi a mm. ɔyadeɛ no wɔwuo no. Mo, na Ansa na wɔfiri dwonsɔ no ba ketewa bi aba. ketewa bi, ketewa, ketewa, ketewa koraa. Na seesei deɛ aka no ɛtaa hene, ɛdi dwuma, ɛsɛe nneɛma. Nokwasɛm, nnipa mmɔborɔ o. Na wɔba ne ho mfifire te sɛ obi a wawura twɔb a na wakɔdi abeti ayɛ a ɛhyeɛ. Ammo sɛ wɔbɛba ha. Wɔse makɔdi abeti ayɛ a ɛhyeɛ. Mmeranteɛ hene, nsɛm ha o. Ɔse Nokwasɛm ofiri wuram nie. hɔ baa na ne yere bisaa sɛ adɛn wokɔdwaree anaa? Wokɔdwaree anaa? Na dwonsɔ no so no, ɔreteam a ɔreteam no, mogya tatatatatata. Aane, sɛ na ayaase hɔ no, dwonsɔ no asɛdi wɔ mu o, ataa hɔ akyɛ. Enti ɛredi ne nya. Ɛkyerɛ sɛ ɛresopa no. Mmeranteɛ hene, nnipa bebree nan nyɛ adwuma. Yɛn nan twetwe yɛn. Wɔn nso ɔka kyerɛ wo sɛ, Ɔse ne nan n'akyiri no. berɛmo na ɛyɛ no ya. Ne mene mu ha. Mmo, ɔntumi nhome, Ei, ɔntumi nyɛ akoa no hwee. complaints dɔɔso Mmo, o. ɔntumi mmene adeɛ. Aduane bɛsi aba a yɛde ama no no. Gye sɛ ɛsi soro. Gye sɛ ɛsi soro. Ɔte a na ɔde awura Ɛɛ, n'anom. wo deɛ ɔntena table so ne w'anim yɛnhwɛ, wobɛka hɔ. Ɔntumi nsɔre. Sane sɛ ne nan nkroma no nyinaa yɛ no ya. Na mmeranteɛ hene, deɛ ɛya ne sɛ nnipa woasɔreɛ na ade wo nan asi hɔ, na wo nan ase ayɛ foam, wo nan no mpaneɛ, mpaneɛ ankasa tuatua wo nan ase na ɛwowɔ woɔ. Ɛyɛ asɛm papa. Wei ɛyɛ punishment. Bɛrima no asɔ fa. Ae, mmeranteɛ hene. Na wɔse Ɛno three nti, days na mm, ɔsɔre kɔ afuo mu. oh, oh, Third day. oh. First, second, third day. Mmeranteɛ hene, Na aberanteɛ ɔfaa no, me sekan. ara na mehwɛɛ no. Da a ɔbaa asuaeɛ hɔ, me ara na mehwɛɛ no. Na abaapo de woakita no a ɔno wɔ se ɛyɛ poma no, ɔreba me so a, na me nso menya a mɛdwane. Kyerɛ sɛ obiara kyene ho na aka akɔsua aduane a. Na adeɛ wei akuta papa, ɛnyɛ abaapo de wo a wɔde bɛhwe nnipa tirim. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Na kyerɛ sɛ deɛ nti a ɔyɛɛ no saa ne sɛ, n'ahoɔden no nyinaa wɔ poma no so. Ɔtumi nante. Ne nan no keka bom sɛ ya, kyerɛ sɛ deɛ ɔreyɛ a ɔreba no, sɛ wanhwɛ yɛ a wobɛka sɛ obi a waboro nsa. Ne nan no nyɛ adwuma, toto fifiri ho sɛ ya, kyerɛ sɛ twa ara na ɛtwa sɛ ɔbɛba m'anim ara sɛ me na mese mepɛ. Na afei wo so wobɛboro kaya, ɔworɔ ne ho a wobɛyɛ dɛn na woagyae? So wahu? Ɛna owura yi bɛpieeɛ, ɛna me ankasa na mehwɛɛ no, ɔbisaa me sɛ, ah, na duro wei a wode ama me nti me ho bɛtɔ me sɛ kɔ na kɔnom. Ɔkɔeɛ, wɔyɛ kyinyifoɔ. Anadwo berɛ a ɔfrɛɛ wo sɛ, Sesei na mabɛduru o, deɛ wode maa me no a yɛanoa no deɛ, manom o, na deɛ yɛnnoaeɛ no ɛ? Mese, Wotumi dwonsɔ? Wɔse, Daabi. Ɛduru anadwo a, wotumi dwonsɔ? Wɔse, Daabi. Wayɛ ase na ɛyɛ wo dɛ? Wɔse, Ɛyɛ me ya. Dwonsɔ no reba a, woyɛ dɛ? Wɔse, Meteam. Ɛyɛ a na mogya ayɛ dɛ? Wɔse, Mogya ka ho. Mese, Nti aduro no, woreyɛ no dɛn? Masa, noa noa na nom. Anadwo berɛ ɔno anom yɛ. Wɔtɔɔ hɔ nom. Adwensɔ yi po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  dwensɔ no nyinaa Ɔsɛ adeɛ kyee yɛ a na ohunu aba. sɛ yes, Am, a, ahoɔden sɛ aba. dwensɔ no taa na yɛ ase na eku Eku no. no. Okay. Eku no. Adɛn, dwensɔ de wɔ hia ma sɛ ɛba. Ɛnni kwa sɛ ɛka w'ayaase. Ɛba saa a, na ayɛ aniberesɛm, na ayɛ asefemsɛm. Enti nokwasɛm nie, mmeranteɛ yi no, yɛ a na nnipa bebree adwene yɛ wɔn sɛ prostate nko ara na ɛma nnipa sɛbe dwensɔ gyina n'ayaase o. Mmaa nyinaa, saa urine retention no, ɛyɛ wɔn. Ɛsiane sɛ infections akɛseɛ bi, ayaaseɛ hɔ no, ɛhɔ so. Na ɛhɔ nso deɛ, nokwasɛm nie, wo ara w'ani tua sɛ nneɛma wura hɔ ankasa. Nneɛma bebree kɔ hɔ. Awoɔ fa hɔ nneɛma ah nsɛm no ha aha yɛntimi mmobɔ so so wahu nea merehwɛ akyerɛ yi enti hɔ deɛ nokwasɛm nie ne yɛn nko ne yɛuse o nti nneɛma bebree di ahyiam ho ɛno nti na infections akɛseɛ aba wiase a nnipa bebree nan ntimi nanteɛ na asɔ ne pɛn akyi na asɔ ne sisi na asɔ ne to ase yɛse sciatica wo nan no Ɛyɛ wo ya, wogye wo ho enye. Na afei dwonsɔ eba ntɛmntɛmntɛm. Mmeranteɛ nyina obi tumi dwonsɔ ntɛmntɛm na ɔbɔ pampers. Ɛyɛ aniberesɛm. Dwonsɔ no so sɛ ko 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 na deɛ aka nyinaa taa wayɛ ase. Tu anamɔn na fa bra Power Specialist Herbal Hospital. Yɛbɛyɛ brɛbrɛbrɛ na yɛasa yadeɛ no ama wo. Brɛ no aba ho a. Saa aha yɛbɛkye me ne wo mmienu. Me ne yɛbɛkye me. Wo deɛ sɛ owie a wokɔ. Me ne yɛbɛkye me. Maame yɛmfa numbers no nto dwa. Deɛ wɔpɛ dodoɔ atie no ɔmfrɛ number no. Deɛ wayɛ kɛse bɔne no wɔmmra o. Ne yɛ ma no aduro na funu ahyɛ no. Ɛyɛ fatty liver. Nti wɔmfa mmra mmiɛnhwɛ no. Mmeranteɛ ahene numbers no yɛ 0244. 0244. 54. 54. 44. 44. 22. 22. 0244. 0244. 54. 54. 44. 44. 22. 22. Ɛna 0200. 0200. Hwɛ maame no yɛ simple ne biribi ayɛ simple. Ah, saa. Zero no two mmienu wonya zero two no ba na zero mmienu asa aba. 0200. Okay. Aha, 38. 38. 38 bio. Another 38. Ɛna 31. Na 31. 0200. 0200. 38. 38. 38. Another 38. Ɛna 31. Ɛna 31. Ɛna 0555. Five na ɛyɛ mmiɛnsa. 0555. 0555. 555. Good. 79. 79. 78. 78. 78. 78. 0555. 0555. 79. 79. 78. 78. 78. Bato Kumasi yɛ wɔ Feyiase Lake Road. Ahaa Nkran nso yɛ wɔ Kwabenya ACP Road no so a ɛyɛ Pokuase interchange no na n'afoɔ hɔ a. Okay. Ɛna Takoradi nso so yɛ wɔ Anaji. Estate. Meda wo ase. Anta yɛn ase tam na so. Ah, apa ho bebree. Ah, wo a wopɛ asɛm no dodoɔ atie biara frɛ maame no nɔmba no sisi a. Wɔne wo bɛdi nkɔmmɔ akodu kyena nɔpa koraa nha no. N'adwuma ano no. Abusuafoɔ, Sompa 93.1. Ah, asɛmpɛ nipa dwumadie ɛna mo aso gu soɔ no. Momma yɛntoa yɛn dwumadie no so kukire, kukire, kukire. Akɔkora Mafia sini no, ah, wɔayɛ Osi One Ventures, wɔne Tyra One Media, ɛyɛ Sompa FM ne Sompa TV aka bakyere mu, Akɔkora Mafia. Mo ara mote Mafia no a, na akɔkora a wɔyɛ Mafia, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔayɛ Osi wom, ah, Akabenezer wom, Kwaku Manu wom ɛna Kɔmfoɔ Kolege wɔn nso wɔwom. Ɛɛ wobɛsere afiri ɔkonnwa so atɔ fam. Nso adesua nso wom paa, aba wom paa. Memeneda, Memeneda, July second yɛ a ɛyɛ Memeneda anwummerɛ no wɔtwe ne fa ɛna wɔbɛhyɛ aseɛ na wapɔn no nkono. 30 minutes na wɔde di dwuma, ɛyɛ series ɛnyɛ movie ankasa. Bɔ mmɔden ara na hwehwɛ Saa eh, date yi na tie saa akɔkora mafia movie eh, series no bi na wa woma no mpa wo tiri so da. Sɛ wopɛ ho nsɛm bi atie a frɛ 0249 94 2842 0249 94 2842. Abusuafoɔ, ɛɛ, barima yi da so wɔ m'anim ha. Sɛ nti a yɛrebisabisa no nsɛm no, ɛnyɛ yɛn asɛmtɔdie, na nneɛma bi rebiti yɛn. Sɛ barima yi, wotie n'asɛm a, ɔne ɔbaa yi anni no bɔne so. Ɛɛ, ɔbaa yi boa no. Ɛɛ, ɔno nso kyerɛ sɛ ɔboaa ɔbaa yi. Finally koraa, ne mfidie kɔdii mu nyinaa, ɔbaa yi gye a ɔgye no die nti no, Ɔde 45 million maa no sɛ ɔmfa nhwɛ sukuu kwan mma ne ba. Ɛnnɛ Nyankopɔn adaworoma ne ba no wɔ sukuu no mu, wanyi so kaprɛ ba koraa. Na nnepa yi a barima yi ayɛ nyinaa, ɛno nso so wotɔ nkyene kyɛ a, ne yɛde mako na ɛda wo aseɛ. Ɛɛ, nsɛm ha. Okay. Uh, momma yɛntie ɔbaa yi uh, nsɛm kakra a ɔno so ɔkurukyire gu ahoma so maa yɛn na uh, me mmom deɛ still maka kyerɛ no sɛ ɛsɛ sɛ wɔba because uh, mewɔ nsɛm bebree bɛbisa no mewɔ nsɛm bebree bɛbisa no. Okay, momma yɛntie ɔbaa no asɛm kakra. Fie aa aha na me wɔ dwom nti me wɔ dwom a na me nyaa call sister adɛn ɛɛ ɛkɔm de me nka me pɛ sika kakra to dane adi na me se me paakyɛ o ɛyɛ hanya na ɔse me pa ɛyɛ akɔsi osu na me se ɛy akɔsi na nyɛ deɛ ɛse wo da prison a yɛ nfa phone ɛnkɔ prison no na adɛn ɛdɛn na wo nyaa phone ɛde frɛ me na ɔse sister Nka me mfrɛ no ɛkɔm na ɛde me ɛyɛ yɛntoɔ nto ntwene na mekɔ sɛnde sika 300,000 ɛde sii saa nɔmba no a ɔde frɛ me no so na me deɛ mɛtena me baabi dwen me ho enti yɛyɛyɛ biara yi me ɔfa no firi prison hɔ ɛbae nti ɔbaeɛ no saa na deɛ mekɔ sɛnde 300,000 sii ne phone soɔ no ɛne saa boy wei sei no na ɔkeep me nɔmba To okeepii number no ɛna madam ti bɛɛ bosome bɛyɛ miɛnsa ɛɛkɔ bosome nan na me nyaa call maame kɔsua se osi bɔɔ me din na sɛ onim me maame akɔsua me se mepaakyɛw ɛyɛ han a ɔse maame ansa na mɛkyerɛ wɔ no maame nkyerɛ baabi a na mewɔ Kumase na mewɔ na na meyɛ mpaboa wɔ Kumase Ghana made na na Kumase ɛnyɛ nti maame kɔ Accra. Na mewɔ Accra na mehunu sɛ mewɔ Kumasi no, na mahunu sɛ woyɛ obi a wopɛ blɛ paa. Na manhwɛ ɔbaa a ɔpɛ blɛ amfa anka me ho wɔ Accra a, adwuma no woyɛ koraa ɛnkɔ so. Na ɔbaa deɛ, wonya ɔbaa a ɔpɛ blɛ deɛ a, wotumi ne no bɔ bra. Na abɔ bɛyɛ tree. Ɔkaeɛ nso ɛkɔa sɛ ɔpɛ me na mekatee phone no. Enti ɔtwɛn ara ma anwummerɛ no san soe bɛyɛ seven na maduru fie ɛna call no san baeɛ. Maame, menkaa sɛ mebɛdi wo ho frɛ wo o. Na yɛ pɛ na mepɛ wo. Mepɛ wo sɛ mebɛyɛ ho adeɛ. Na sɛ wonkɔ Nkran mpo a, me ne wo bɛtena. Wobɛtena Kumasi na matena Nkran. Na Kumasi ne Nkran deɛ, ɛkwan biara na ɔyɛ dɛn? Ɛwa. Ɛna me deɛ, ɔka a, na mensɔ ne so. Mensɔ ne so. Nti yei na da koro pɛ, meda hɔ. Meda hɔnom ara na ɔfrɛ me sɛ, wɔfiri Nkran reba Kumasi aba abɛhwɛ baabi a meteɛ. Nti wɔreba no ara na wɔabɛnya mistake bi wɔ kwan mu. Nti polisifoɔ de no reba Central. Na mese, oh! Na ɛyɛ Memenda a mebɛkɔ atee bi no, ɔfrɛɛ me, ɔfrɛɛ me fɛdɛ anwummerɛ sɛ ɔ, ɛɛ, mentwɛn no na wɔreba na mese bla, merekɔ atee bakɔdi me paa o, na ɔse, mese twɛn me na mereba. Nti abɔ anapa nnɔnsia, anapa nnɔnson, nnɔnwɔtwe, kɔbɔ nnɔnkron na ɔfrɛɛ me sɛ wantumi amma na waba no dɔbani bi ne no anya case wɔ kaa mu ama ɔno deɛ ɔne dɔbani no akɔ ama polisfoɔ akye no nti ayɛ kikirikikiri yɛnyaa na yɛnyɛ na yɛabɛto mu wɔ central na meyɛ oh Ada no nokwasɛm na ɛyɛ me menda. Meka sɛ mekɔɔ prison hɔ a na madi ntorɔ. Mankɔ prison hɔ ɛna mekɔɔ me kwan so. Ate? Da biara yɛwɔ da biara deɛ, deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ sɛ ɔbaa a wokɔ.